Mema obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Na memfa mo nkɔ ɛyɛ abranteɛ bi a ɔne ne yere na atena na watam ne ne yere sika twitwiri di ɛyɛ 36 billion a ɛka koraa ɔsan de ato hɔ ama ɛyɛ maame no adɔfoɔ wei deɛ ei sika 36 billion paa na papa yi atumi atam de adwane asan nso de ɛka 46 billion asan nso ato ama adɔfoɔ yi na yɛ sɛ sika no deɛ emu odu paa emu odu. Ɛne maame bi nso a ɔno nso ne ba afrɛ no ne adi nkɔmmɔ a kyerɛ sɛ wɔn ɔɔ wakɔ akɔhyia nyinaa ne no atwatwa pictures afei de maame no se aberanteɛ no nyɛ ne ba bio ama aberanteɛ mu ɛyɛ se bɛrima nso esu a bɛrima no su kyerɛ sɛ n'ano dɛm buebuebuebuebuebue yɛnkɔ nkɔhwɛ video no yɛba bi san toa so a mede bɛma mo. Ɛna mpakyɛ wo din. Mepakyɛw me din de. Oh yɛn te wo nka o mama. Mepakyɛw me din de. Mesrɛ mo yɛ a momfa nkyɛ yɛ maame ɔnte apɔ ɔnte apɔ momfa nkyɛ no kakra biara a wɔbɛtumi ayɛ no na yɛafa no saa mpakyɛw yɛtie o. Mepakyɛw me din de Joyce Amankwaa. Yɛtie o awia yi. Awia deɛ wɔkɔɔ. Kɔ so ma yɛn kɔ w'asɛm no so ma yɛn. Me kunu ho asɛm nti na. Ah, yɛnim sɛ wo kunu nti na wowɔ ha. Asɛm no ne sɛn? Dɛn na asi? Kyerɛ sɛ, hmm. Adɛn na hmm? Na. Emu ɔhye? Emu ɔya? Ɔdɔ asisi wo? Wɔadaadaa wo? Auntie Flo, to bo ase ohu, atiefoɔ pɛ sɛ wɔn hu. Woansane asɛm no mu a, yɛn yɛntumi nka bi mmoa wo. Woanka nso amma yɛante a, yɛnhu nea wopɛ sɛ wode kɔsie. Kɔ so ma yɛn. Ɔno no eh, me kunu no, ɔwɔ Canada. Ɛna sɛ ɔyɛ bɔga wɔ Canada. Okay, ne din de sɛn? Yɛfrɛ no Samuel Owusu Bɛmpa. Okay, na sɛ ɔyɛ Canadian bɔga. Toa so ma me. Nti bɛyɛ sɛ mfie nnan ni ɛna wɔbaa Kumasi, wɔbaa. Ɔfiri Canada baa Ghana. Ghana. Me nka bi hyɛ mu. Nti bɛyɛ sɛ February eh, 2008 ɛna eh, menyaa stroke. Kafra, kafra, kafra. Kyerɛ sɛ ofiri Boga bɛduu Ghana nkyɛ ara na yareɛ bɔɔ wo. Yareɛ Oh, bɔɔ me. Kafra. Ɛna agya mede tenatena fie saa nti eh, me maame nso so ɛyɛ sɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a wahwɛ me ara bɛyɛ afe na me ho ntɔ me ɛna me maame ɛyɛ sɛ eh, saa na ɛteɛ deɛ a Obi aka akyerɛ no sɛ wɔnim aduro aduro. Onim dunsini bi a obetumi ayɛ wo aduro. Nti ɔma kwan na wɔmfa me nkɔ. Ɛsɛ sɛ wo kunu na wo maame ne no rekasa yi, wo kunu ma kwan na baabi a aduro wɔ biara no yɛnkɔhwɛ wo. Ɔse ɔma kwan. Ɔmpene. Ɔmpene. Mm. Nti one day mehwɛ ara na kyesɛ me honam no ɛnyɛ me yie ɛna mefrɛ me maame sɛ ɔmmɛfa me nkɔ baabi a ɔreka no. Ɛna ɔma me brɛeɛ a ɔte me nkyɛn baeɛ ɛna agya wɔbɛfaa me nti wɔamfa me ankɔ at once na saa berɛ no na wɔnni ha sei. Na wo kunu atu kwan saa berɛ abusuafoɔ baa sɛ Agya, bɛrima no ayɛ biaa, ahotɔ mma nti, wɔn nso pɛ sɛ wɔn toa so. Wɔn baeɛ na okunu atu kwan, ɛne ɛbɛfa woɔ. Ae, ne watu kwan. Ɛna me frɛɛ no wɔ phone so sɛ eh, me maame ama eh, eh, Kwame aba, nti eh, me no, sɛdeɛ me honam siɛ me no, Mepɛ sɛ mekɔ. Ɛna ɔse deɛ me ara mɛyɛ biara no metumi yɛ na ɔno no wabrɛ. Ɛna me nso agya. Memaa me nua yi pakepakee me nneɛma kakra ɛna yɛkɔeɛ. Enti yɛkɔeɛ no bɛyɛ two days time na ɔno no ɛbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no ɛna Ayi, wɔbaa ayi yɛ fie hɔ. Nti wɔbaeɛ no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛna ɛ nti ayi. Mama na woka sɛ wo wura tuu kwan bae na ɛnyɛ asɛm ketewa a, na wopa kyɛ sɛn? Ɔho, na wokeka wo ho, cases egu hɔ no dɔɔso paa. Menim sɛ wonte apɔ deɛ nso mia w'ani sɛ kakra bi a ɔbae na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔbarima a ɛɛ bɔga Bɔga firi Canada ba ɔbaa ne yere yare eh wahwɛ wo bi afe ɛnyɛ yie abusuafoɔ se ɔmo nso pɛ sɛ ɔmo sɔ ɔmu na yɛkɔ pere ayaresa de ma wo bɛɛma no ɛbae na ɛnyɛ asɛm ketewa no den na ɛsii. Enti ɛno no yɛ no yɛnfii no yɛnfii no koraa. Mo abusuafoɔ no amfii no? Yɛnfii no. Dɛn nti na mo amfii no? Ae sɛ Ɛ me no, wɔse wɔma me menkɔ. Me Ɔmpene so sɛ wobɛkɔ. Ahaa, ɛna me ara mede me pɛ na mede kɔ nti ɛ ɛho hia sɛ yɛbɛfii no. Nti yɛmfii no. Ɛna me nua yi ɛ ɛde me kɔɔ ɛɛ ɛyi Eastern Region. Nti na kyerɛ sɛ ne nyinaa bɛrima no ka sɛ ɔmpene no. Abusuafo nso pɛ ahotɔ de ama wo. Nti wɔn antie wo kunu. Wɔn de wo kɔɔ apueɛ mantam sɛ ɛhɔ ne yɛkɔhwɛ wo yareɛ. Toa so wɔ hɔ yi. Dɛn na esii? Nti mmerɛ a ayi me mekɔɛ no na mebisa ne sika koraa no a ɔmfa ɔmfa na ne sika no wɔ hɔ deɛ ne sika no ɛwɔ hɔ. Mo wɔ sika, cash wɔ hɔ, mo abiebie stores akɛseɛ akɛseɛ kurom ha, adum stores adan. Maame yi a yɛka n'asɛm yi, adwuma a ɔyɛ ne sika a ɛfa ne nsam. Yare ɛya, yɛ a mo mpɛ nnwom no ma me. Yare ɛyɛ yɛ o. Me se yare ɛya. Ti wo yare, Canada bɔga baeɛ, wo yare. Eh, wayɛ bi, nyɛ sɛ ɔnyɛɛ bi, ɔyɛɛ bi, ɛna anyɛ bi. Na abusuafoɔ se yɛrekɔtoa so, nti wokɔeɛ no sika mma, hwee mma, toa so wɔ hɔ ma me, ɛdeɛn na ɛsii? Sika mma, ɛna ayi, me yareɛ no ɛmu yɛɛ den. Yɛ a na ɛyɛ den, kafra. Ɛna ayi, me nua yi ara na Wɔde me kɔɔ ɛɛ Mampɔn, Mampɔn ɛɛ ɛɛ hospital. Ɛyɛ wo wo nua bɛrima yi a na kyerɛ sɛ wasɔre agyina sɛ a ne sista nte apɔ. Eti yɛhwɛ si na na ɛnyɛ yie ɛnyɛ yie. Yɛayɛ ne yɛ a na ɛyɛ dene kwaa nso na ɛkɔ soro kafra. Kwaa na ɛkɔ soro. Ɔyerepa FM 100.7. Wɔkɔsrɛɛ permission ɛna wɔde me baa Kɔnfanɔkye. Ɛsɛ sɛ Eastern region a yareɛ no mu akɔyɛ den no na sɛ mogye transfer firi hospital afei yɛde wo akɔtoɔ no na yɛde wo ba Kɔnfanɔkye hospital ne nyinaa na akunu wɛn. Me no na na me na me hu no. Ei. Na me na me me hu no. Eti me me ne ti yɛ wɔn de me kɔ ward no. Hmm. Wɔn de me kɔ ward no. Ɛna na wɔba hɔ. Wɔba hɔ nso a na ɛyi me nua mu nyinaa no afiri afiri me ho. Nti na kyerɛ sɛ um, ɛde wo firi Eastern Region abɛpie Kɔmfɔnɔkye Hospital no, ɛhɔ no deɛ wura bae. Ah. Ɛnso ɔbɛba berɛ a w'abusuafoɔ nni wo nkyɛn. E, saa. Nti ɔbaa na dɛn na ɔbɛyɛ, dɛn na ɔbɛka, ɔde sika baa, aduro a dɔktafoɔ kyerɛ ɔyɛ. Dabi. Dabi sɛ sɛn, dɛn nti na ɔmfa aduro mma, ɔmfa sika mma? Wɔmfa, wɔmfa hwee mma. Adɛn ntia? Wobusa no. Mebisa no. Wobisa no a, dɛn na ɔka? Kafra, kafra. Ɔnka asɛm papa bi amfa nkyerɛ wo. Mama, Mama Joyce, wo ne eh, Mr. Bɛmpa aware mfie sɛn? Yɛaware mfie bɛɛ du ne akyire. Du ne akyire? Edu ne akyire. Mmɔfra bɛn mu? Mmɔfra mmam. Mmɔfra mmam. Ti ah, asɛm yɛ ya. Na woyare a, ebi a yɛ. me nwanwa ne sɛ, woyare no, papa no tumi gya wo hɔ tu kwan kɔ. Ɛba nso amma mu kyerɛ sɛ obiara nni fie a na ɔhwɛ wo. Nti saa berɛ a ɔgya wo hɔ yareɛ no na asɔ wo he, na na w'asetena koraa te sɛn? Cos mɛtumi aka sɛ yɛka bi aka na obi ne ne kunu na ɛte na abusuafoɔ abɛfa. Yɛhwɛ maame no anya stroke ɔntumi nyɛ ne ho hwee. Bɛrima no nso sɔre a watu kwan ɔkɔ ɛna maame no sɔre. Nti na woyɛ dɛn na wodidi? Kwan bɛn so na wofa so dware? Na wa wa wafa maame bi wa wa wafa maame bi ɛna maame no no ara na na ɛhwɛ me. Na kyerɛ sɛ ɔno deɛ wayi n'ani koraa. Yareɛ no bae mfie sɛn ni? Mfie bɛyɛ mmienu ni. Ɛnya mmaeɛ no, na dɛn adwuma no na woyɛ? Metontɔn electricals. Ɛwɔ Kumasi Adum ha. Mm. Dɛn biom na wonya kaa ho electricals no adwuma ma a woyɛ kaa ho? Ɛyi mi mi bie ɛyi coastal ɛma ɛ ɛ ɛ. Ɛma bɛrima no ah. na ɔwɔ Canada no. Ae. Ɛna deɛ biom? Ɛna yɛgyee store ɛwɔ ɛyi ɛfrɛ no sɛn? Hello FM hɔnom no. Ok, me so maka ama wo. Nti na kyerɛ sɛ sika wɔ fie. Nti dɛn nti na sɛ saa nnwuma wei electricals adwuma mate koraa sɛ wobɛ yare a na wokɔ no nneɛma sɛn na na wagya wɔ adwuma no akyi a woyare a sika mma Yɛntɔ aduro, akɔnhoma mma na woda hɔ a wobrɛ. Wobɛtumi aka ɛ? Bɛma na so sesa mu. Ayɛ den o. Ayɛ den dendendendendenden. Kɔ so ma yɛn. Wo sesa ni. Kwan bɛn so na ɔne ne kunu Canada bɔga ɛteɛ na wo sesa yare a nka okunu asɛdeɛ sɛ Ɔhwɛ no, ɛyɛ dɛn na abusuafoɔ mo baa mu sɛ yɛbɛfa yɛn nua na na yarehwɛ no akɔduru sɛn? Kakra a mɛtumi aka nie. Ɛm sɛ sɛdeɛ me sister ɛka no a, ka ɔbɛtumi aka nanso yareɛ nti no, asɛ ɔntumi nkasa. Me nua baa berɛ kakra a sɛdeɛ na ɔɔka no ara a honam no kɔyɛɛ mmerɛ no, abusua ansɔre annyina kyenkyenaa sɛ ɛna wayare nti yɛbɛfa no. Na yɛn nyinaa yɛne ne kunu na na ɛtu anammɔn a yɛde pɛ sɛ yɛde pɛ n'ayaresa. Na ɛm sɛ anammɔntuo no mu no, ɛhɔ no yɛnnim neɛ na ɛrekɔ soɔ. Ɛkɔduruu baabi na ayɛ sɛ afei deɛ ɛɛ bɛrima no ne abusua no anim no ɛnkɔ yie. Nanso ne nyinaa akyi no, na ayɛ meme nko ara because na abusua no Yɛnhyɛ da nnɔɔso bebree sɛdeɛ ebia yɛbɛka sɛ abusua wei afiri ha, wei afiri ha. Ɛyɛ me ne me nuabaa yi titiriw na na seesei na asɛm no abɛgyina yɛn so. Enti na anammɔn a na yɛpɛ sɛ yɛtu nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya yɛn nuabaa no ayaresa. Enti ɛrekɔ hospital, me ne no ara na ɛkɔ, yɛreba, me ne no ara na ɛba, yɛn nyinaa yɛrefa ho adwene. Enti aberewa sɔree sɛ obi akyerɛ no baabi sɛ yɛde no kɔ a ne ho bɛtɔ no no, yɛamfiti prɛko pɛ ankɔfa no. Yɛne no hyɛ da sii nkonnwa tenaa ase de anidie ne bu a ɛsɛ fata biara de maa no sɛ, Agya, ampa, wowɔ ɔbarima, woahwɛ bi. Nanso so no, adeɛ no ɛduruu baabi a na ɛbɛhia nsa bebree sɛ yɛbɛtumi de aboa. Sɛ ne ho yɛ no den a, ɛyɛ wo ara na wo ne no teɛ, ɛbɛba abɛboa wo ara. Nti no, ma yɛ kwan na baabi a obi atrɛ yɛn no, Yɛntumi mfa no nkɔ. Na yɛkɔ na ayaresa ba a, ɛno ara na yɛn nyinaa yɛyɛ dɛ yɛhwehwɛ. Ɛhɔ no, yɛnnim sɛdeɛ na ebia ne kunu no te yɛn nsɛm no ase fa. But deɛ na ɔreka ara ne sɛ, ae, ne yere no no, wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwɛ no, enti no, yɛnnyae mma no. Ɛnna yɛse, oo, ɛnyɛ sɛ ebia wonhwɛ no, wohwɛ no kama, na mmom Yareɛ ba a, yɛn nyinaa no, yɛteretere yɛn nsa. Obi so kyerɛ baabi na wokɔ a, ebia na wonnim sɛ ɛhɔ na ebia ayaresa bɛtumi apue aba. Enti yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no ara. Nti berɛ a asɛ yɛkɔeɛ a, yɛn nuabaa yi frɛɛ sɛ yɛmmɛfa no, na afei deɛ ɔhyɛ dan mu, because ɔsɔre a ɔnkɔ baabiara, dan mu ara na ɔhyɛ. Nti no, yɛmmɛfa no na adeɛ yɛmfa no nkɔ na yɛnkɔhwɛ no. Sɛdeɛ me nuabaa no kaeɛ no, ɔfrɛɛ no, na ne nsɛm a ɔkaeɛ ara ne sɛ wabrɛ. Nti sɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ biara no, yɛn nso so yɛnyɛ. Yɛde no kɔe. Enti yɛde no kɔduruu Koforidua sɛdeɛ me nuabaa yi kae a merebɔ no tɔfa mmerɛ no nti no, yɛhwɛɛe hwɛɛe hwɛɛe no, deɛ ɛkɔsii hɔ deɛ, ante na mentumi nka no afidie yi so. Na ɛyɛ nsɛm no yɛ bebree. Nti yɛsan de no baeɛ. Me ara na mesan de no baa Komfo-Anokye. Wɔn nso hwɛɛe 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 hwɛɛe. Nyame adom, ne ho yɛɛ no den sɛdeɛ ɛnnɛ yɛhu no yi. Enti Deɛ ama anante na yɛwɔ ha yi ɛyɛ sɛ yɛn nua baa yi maa yɛnyaa no nteɛ sɛ seesei adeɛ ne ho yɛ ɔpɛ sɛ ɔsan kɔ ne kunu nkyɛn. Yɛfrɛɛ ne kunu de too n'anim sɛ, Wo yere se seesei deɛ ne ho yɛ dɛn? Ɛyɛ, na ɔpɛ sɛ ɔba. Yɛbɔɔ no a, ɔse efie hɔ deɛ ɔnsan mma no nyɛ dɛn mma fie hɔ bio. Sɛ ne sɛn ho a, aa yɛn aka sɛ yɛbɛhwɛ no deɛ a, yɛnhwɛ no nɛ so o. Sɛ yɛanka sɛ yɛbɛhwɛ no sɛ yɛregye no afiri wo nsam sɛ awareɛ no agu anaasɛ sei, but ɛyɛ ɛyɛ mmoa ɛna ne yɛn nyinaa because ɔyɛ yɛn dehyeɛ. Sɛ ɔfiri mu a, sɛbi o, wo deɛ ebia wobɛtumi asan akɔyɛ dɛn aware, but me me nua baa yi, mensan nkɔnya nua baa bio. Nti na yɛn nyinaa no yɛpɛ sɛ yɛboa na yɛgye Nyame adom ne ho nso so atɔ no a, Mehu no sɛ sɛ ɔsan ba a, ɛnsɛe hwee. Yɛkae kae kae kae, Makonta yi ante ne ho ase sɛ ɔbɛgye me nuabaa yi aba ama no asan aba ne fie bio. Efie hɔ nso, ɛhɔ na ne nneɛma nyinaa ne ne biribiara gu. Nti, emu hɔ, ɔmaa mpanimfoɔ baa yɛn nan so sɛ ne mpanimfoɔ pɛ sɛ wɔne yɛn hyia. Yɛtwɛn wɔn baeɛ. Wɔn baeɛ no, yɛbɔɔ no bɔɔ no bɔɔ no ne nyinaa, na ɛyɛ sɛ deɛ ɔgyina ara na ɔgyina sɛ Efie hɔ deɛ ɔmma ne yere no ntumi mma bio, na ɔno koraa no ɔnni mmerɛ, ɛna ɔnni adaagye, ɛna ɔsɔre a ɔtu kwan ne ade. Nti ɛneɛ so sɛ wotu kwan a ɔyare yɛ a ne yɛbɛfa no a so woma yɛmfa no? Saa akwantuo yi ara mu na na woyɛ dɛn? Wowɔ no ɛdeɛ na ɛnɛ deɛ wose ɛnɛ deɛ akwantuo nti wontumi nye no. Ah ok. Ne kasa ne ne nya mu nso no na maame yi adwuma abɛdi papa yi nsa. Ɛno mu na na papa no ara hwɛ na ɔkɔ na ɔba. Ɛwɔ sɛ wosane mu na yɛhwɛ adwuma a yɛka o, ɛyɛ sika kɛseɛ kɛseɛ. Sane mu na yɛhwɛ. Me a mabue m'adwuma na meyare na sika no mennya bi mfa ntɔ aduro, yɛmma me akɔnhoma, sika a ɛbɛba yɛse tum. Sane asɛm no mu, sane asɛm no mu. Ɛkɔwieeɛ no, na kyerɛ sɛ yɛne abusua no hyiaeɛ, na kyerɛ sɛ sɛ wo nso wontumi nnye Eh maame yi ntena wo fie biem deɛ a, ok ɛneɛ na sesei nso ɔno nso ne ho yɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔtumi san yɛ dɛn ɛkɔ n'adwuma because ɔntumi ntena fie ɔpɛ sika a ɛyɛ Adwuma den. bɛn ho asɛm na woka yi? Ɛyɛ n'adwuma a na ɔyɛ electrical shop a ɛwɔ Adum a na ɔyɛ nti no ɔpɛ sɛ ɔsan yɛ dɛn kɔ n'adwuma, at least sɛ ɔne obi koraa sɔ ne mu a, ɔbɛtumi akɔtenatena hɔ, ɔbɛhunu neɛ ɛrekɔ. Yɛkaeɛ no, barima no amfa ne ti annye, ɛyɛ ne kunu yi amfa ne ti angye asɛm no, na deɛ ɔkaeɛ ara ne sɛ, ah, adwuma no deɛ abusua no nyi ne ho mfiri mu na ɔno ara ne ne yere nyɛ n'adwuma. Ɛna yɛse fine, sɛ wo ne wo yere nyɛ w'adwuma a, yɛnni ɛho problem biara, because wo ne no te mfeɛ bebree no, ne nua biara nsɔre mmaa wo ne n'adwuma mu, wo ne no na ɛyɛ, but yareɛ na aba. Ɛna yareɛ na aba, yɛakɔ akɔboa bi. Ɛka a yɛbɔɔ yɛ nyinaa no, wo barima no, wonim. Yɛ so yɛmfa mmɛto w'anim sɛ yɛakɔbɔ ka anaasɛ sei nti no, waba, ɔpɛ sɛ ɔsan ba. Ma no kwan na ɔnsan mmɛtena ne fie na ɛne no nyɛ w'adwuma sɛdeɛ wopɛ no no a, wo so wonnye no deɛ a, yɛ so yɛntumi nhwɛ sɛ maame no ntena hɔ na woyɛ n'adwuma na ɔpɛ sika mpo a, womfa sika no nyɛ dɛn mma no. Enti sɛ if so deɛ a, ɛneɛ ɔbɛba n'adwuma na ɔno ara abɛtena n'adwuma mu na wayɛ dɛn? Wayɛ. Sɛ obi na yɛbɛpa ama no sɛ ɔnsosɔ ne nsa mfa no nkɔ koraa no a, yɛbɛyɛ na ama no akɔtena mu. Nti yɛkaeɛ no, mpanimfoɔ no nyinaa huu sɛ ɛneɛ deɛ yɛ abusua no reka no yɛ ne kwan so. Nti wɔn nyinaa gyinaa ma yɛyɛ sɛ ɛneɛ barima adwuma no ɛnyɛ wo dea, ɛyɛ ɔbaa no adwuma na ɔyare na wakɔyɛ dɛn, wakɔboa no nti fa n'adeɛ yɛ dɛn ma no. Nti mama sɛdeɛ asɛm no asi akɔyɛ no, yɛkɔeɛ a maame yi baa n'adwuma mu no, maame no according to me nuabaa yi kyerɛ sɛ mmerɛ a ɔrefiri adwuma no mu a ɔyareeɛ a ɔbɛtenaa fie no, Na ne nneɛma a na ɛwɔ warehouse no, na ɔntumi koraa nkyɛke. Because ɔyɛ obi a na ɔgye nneɛma akɛseɛ firi Nkranfoɔ ne Lebanesefoɔ ne ada nnipa a supply nneɛma. Na yɛkɔɔeɛ no a yɛkɔhwɛɛ nneɛma mu no, list a wɔde maa yɛn a na kyerɛ sɛ ɛka a ɛda hɔ a wɔde gye nnipa bi ka a wɔagye nneɛma a wɔantua no, yɛseseɛ na ɛyɛ sɛ ɛyɛ almost 3.6 billion. ɛna na ɛda adwuma no mu sisi a maame Kyerɛ sɛ, no me bɛtu. ba, okunu no bɛsɔ adwuma no mu maa ɔyere no na wabɛbɔ ka 3.6 billion agu Billion. akyire. Yeah, Toa maame so no ɛ. nso so yare akɔ na ɔse ɔnde obiara ka wɔ adwuma no mu. Nneɛma a na egu hɔ no nyinaa yɛ ne nneɛma a na wagye a na egu hɔ. Ɛno deɛ na ɛyɛ ɔbaa ne ne kunu nam sɛ na ɔde gya no yɛyɛ nnim mu bi nti no na ɛyɛ deɛ maame no ka a Yɛn nso so yɛtie na na yɛn nso so yɛyɛ dɛn? Yɛka bi na yɛse ah nti sɛ yɛbɛyɛ no dɛn? Yɛkaeɛ a na ɛsɛ sɛ ɛntumi nkɔsi baabiara nti yɛdeɛ yɛgyaeɛ de too hɔ. Ɛma me nuabaa yi baa adwuma mu no, mmɔdemmɔ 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 wɔtuatua ka no. Wɔtuatua ara nso so nam sɛ na ka no so boro nneɛma a yɛkɔfaa no wɔ fie hɔ nti no, ɛba saa na adwuma wontumi nkɔ w'anim. Enti na akɔwie sɛ afei deɛ ɛka no koraa no ɛyɛ amene me sista. Nnipa no bi tumi firifiri Nkran a, na afei deɛ ɔnhunu neɛ ɔreka. Ɛduru baabi a, me ara na megyina mu na ebia me ne wɔn no rekasa sɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛnya aboterɛ. Enti nnansa yi mu hɔ ara na me nuabaa yi frɛɛ me bra ne me bra panin sɛ. Seesei no, ɔnte ne kunu nka. Ɔno so a, ɔmmɛhwɛ no, ɔno so a, ɔmmɛyɛ hwee. Enti no ɔsrɛ. Wafrɛ no sɛ nka ɔpɛ sɛ ɔba na ɔbɛsesa ne nneɛma a ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ ne fie. Ɛyɛ warehouse nneɛma no? Daabi, wei deɛ ɔno ara ne personal things a ɛyɛ ha. Seesei ɔsɛ ɔma ne mma fie hɔ deɛ a, wayɛ n'adwene sɛ neɛ ɔnkɔ na ɔnkɔsesa ne nneɛma mfiri hɔ. Enti ɔfrɛɛ no no, asɛm a barima no kaa ara ne sɛ, ɔno deɛ, ne fie hɔ no, wayɛ n'adwene sɛ ɔmma obiara nwura ne fie hɔ, nwura ne dan mu. Ɛna ɔno nso, me sister nso so reba a, ɔnim sɛ nyɛ ɔno nko ara na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Nti sɛ, ɛm sɛ sɛ ɔbɛtumi deɛ a, either sɛ ɔbɛyi ne nneɛma no a ɛyɛ ne dea no akɔgu m sɛ garage or sɛ warehouse hɔ, na ɔba a, wabɛsesa. Nti ɔkaeɛ no, na ɛsɛ sɛ Ɛyɛ, kyerɛ sɛ ɛyɛ sere. Ɛnna mebɔɔ me bra panyin amanneɛ sɛ sei na Afia, me nuabaa yi de ato m'anim sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔfa ne nneɛma ba. Deɛ ɔfrɛɛ ne kunu no, sei na ne kunu aka. Ɛnna me bra panyin se, No, ɛntwa yi. Na ɔbaa ne no atena dan a ɛdan a wo koraa wote mu yi, ɛyɛ me nuabaa yi na ɛnam so. Ɛno deɛ, mama me ara mɛdi ho adanseɛ sɛ ɔhuu barima no a na ɔte ne Canada no, na barima no nni fie a ɔno ara sɛ ɔfiri aburokyire ba a ɔbɛyɛ dɛn? Ɔda mu. Ɔbaa yi ne first 6 months a ɔde huu no na ɔbaa yi ayɛ no surprise sɛ wahu bɛrima a ɔso ɔyɛ dɛ ɔdɔ no, ɔde ɔdɔ kɔsiesie fie no de maa no a bɛrima no mpo no ɛnyɛ Dabi aware. dabi, ɔbaa no na ɛtɔɔ fie no sɛ agya wanya bɔga awareɛ. Ɛyɛ bɛrima na afie a na wasi na ɔnwiei. Na ɔnwiei. Na ɔnwieɛ. Ɛna ɔbaa no fa too ne ho Ɛna sɛ ɔbaa ah no ara bɔga aware me too ne deɛ ho a, so sɛ surprise. sɛ watena akwantuo mu akyɛ, wonni wobaa wonni baabi da, wokɔdeda wo nnamfofoɔ nkyɛn. Ɛnyɛ. Nti berɛ a wɔde huu no no na ɔbaa a wahu barima a ɔpɛ no na ɔfii sɛ ɔrebɔ ne ho mmɔden ama no ahu Ɔyɛ sɛ biribi ama barima no ahu ahu sɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ ɔbaa a mmɔdemmɔfoɔ. ɔbɔ ne ho mmɔden. Barima no baa bie mu no, na ɔnnim sɛ efie hɔ na ɔrekɔda. Na maame yi afanihye dan no asiesie mu atɔ biribiara de agu mu a saa day no ɛhɔ, ɛfiri hɔ rekɔ na barima no hyɛɛ aseɛ sɛ, ɛyɛ ne kunu yi hyɛɛ aseɛ sɛ Ɔda ɛnɛ hɔ na ɔteɛ ɛbɛsi nnɛ. So nti no, me nua baa yi mmɔdenbɔ a ɔde aboa barima no yɛ ɛkwan hodoɔ bebree so. Nti yɛhwɛ ɛɛm sɛdeɛ yɛsi ka ne sikasɛm ɛɛ cold store wɔ hɔ, electricals wɔ hɔ, ɛno kyerɛ sɛ ɔyareeɛ no na ɔbɛwɔ bank account, obi a ɔyɛ adwuma sika kakraka kakraka, hefa no na ɔde ne sika toɔ? Ɛyɛ Na nokorɛ. ɔyare te apɔ ɔbaa 3.6 billion ka egu no so, na ne sika nso a ɔde ato bank no ɛwɔ hefa? Ɛyɛ nokorɛ. Mebisaa me nua bɛɛ sɛ, na w'account mu no wonni sika biara wɔ mu? Ɛna ɔse oh, ɔwɔ account bɛyɛ two bi a ɛno deɛ na ɔnim sɛ sika wɔ mu a baako yɛ advance savings ɛna ɛm sɛ NIB. Nti according to me nua no na ɔkyerɛ sɛ sika wɔ mu but yareɛ no baeɛ no nti ɛduruu berɛ bi a na asɛ nneɛma no bebree wɔ hɔ a ɔnhyɛ da nkae nti no na ɔse sika wɔ mu advance ɔno ɔno ara personally me ɔka kyerɛɛ me no na ɔse Sika a ɛwɔ mu na yɛ sɛ almost about ɛkɔ bɛyɛ 60 to 70 thousand, ɛna NIB so no wɔnni koraa no ɔbɛyɛ 50,000 there about ɛwɔ mu. Eti no ɛno ne deɛ na akɔyɛ ɛɛ between ne kunu no ɛne ɔno because abusua no nhyɛ Meba da nni. meba te sɛ sika a ɔkyɛɛ yi ne ho tɔɔ no kakra yi a ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔbɛyi moatumi akɔ ne bank ne bankfoɔ no hɔ akɔgye statement ahwɛ sɛ sika no gu mu anaasɛ kwabrane afa akyire ayi sika no. Ɔbaeɛ a ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔrefind out no, ne two banks no nyinaa no, na kyerɛ sɛ sika biara nnim, ɛyɛ zero account. Sika biara nni account no mu. Hwan na ɛkɔyii sika no? Yɛhwɛ a na kyerɛ sɛ na ɛyɛ ne kunu no na na. Dabi, ɛnyɛ sɛ wohwɛ a, mohwɛ statement no a, withdrawals no, hwan na. Ɛyɛ ɛyɛ ne kunu no nsa na ɛwɔ soɔ. Adɛn, wɔn account no, ɛyɛ joint account anaa? Mebisaa me nua bɛɛ, ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ joint, ɛyɛ ɔno ara personal account. Adɛn, wɔasensan check, wohu sɛ mma no bi ne yɛasensan signature na check book no da hɔ, so yɛasensan ato, wɔasensan ato hɔ na Kwabrane atabiri de akɔyi sika no anaasɛ dɛn? Mebisaa no nso so no, yɛabisa no ara sɛ ɔmma yɛnhunu sɛ ebia na ɔne no wɔ nneɛma bi a ɛkyerɛ Joint sɛ account obetumi bi a. Because na yɛmpɛ sɛ yɛbɛpushi asɛm na yɛbɛduru hɔ no na ebia wo ne no wɔ asɛm foforɔ. Nti yɛabisa no ara but deɛ ɔka ne sɛ ɔne no nni joint account ɛna ɔne no nni signature biara na wansensan check biara nso so angu hɔ. Ɔno no sɛ ɔbɛsan check a na ɛyɛ moment no ara na ɔresan check ama obi, ɔnsan check ngu hɔ. Nti sika no wɔ he? Ɛno deɛ seesei deɛ yɛnnim baabi a sika Ah, no. sɛ mede nnaa na papa sɔfoɔ yɛ me kunu na meyare mente apɔ me kak wo a womma me me kakra no nso a ɛda hɔ nso a papa sɔfo yɛ dɛn ɛsan ne signature kɔyii hwɛ 70,000 50,000 yɛka bom a hundred and something thousand Ghana cedis. Na meyare a, mobrɛ me sika 2 million. 2 million. Mama, wo ara na mɛsa aba. Mia w'ani kakra. Mia w'ani. Wogye di sɛ asɛm a wo nua barima reka yi yɛ nokorɛ? Ɛnokorɛ paa. Hwan na eyii wo sika, wo account no mu sika no? Me kunu. Ɔyɛ dɛn yii? Wo ne n'account no bom? Daabi o. Hwan na ɛsign wo signature? Me ara na me sign. Nti na wasensan agu hɔ anaa? Daabi. Nti ɔyɛ dɛn tumi kɔɔ wo yare a wonte apɔ no, ɔyɛ dɛn tumi kɔɔ w'account mu yiyii sika no? Ɛno deɛ gye sɛ mo ara mofrɛ bankfoɔ no. Na woakɔ hɔ? Oh, makɔ hɔ. Dɛn na wobisa wɔn a wɔka kyerɛ wo? Ah, sɛ mebisa wɔn. Kafra, mama, dɛn na wobisa wɔn a wɔkae? Wɔn se dɛn? Sɛ man na san yɛ? Wɔn se dɛn? Wɔn se me kunu abɛyi sika no. Wo kunu yɛ dɛn? Account name no yɛ dɛn? Wo account ni din na yɛ dɛn? Eh, Rejoice. Joyce dɛn? Rejoice. Rejoice. Nti ɛna wo kunu nso de sɛn? Wo kunu din nso de sɛn? Eh, Samuel Owusu Bempah. Ti Rejoice ne Samuel ɛnsɛ. Sɛ mpo wo next of kin ɛyɛ Samuel anaa? Dabi. Yɛde ɛmfa sɛ ɔkɔka sɛ wawu, wo next of kin ɛyɛ Samuel. Dabi. Sɛ wawu mpo koraa yɛgye death certificate nneɛma bebree. Ti yɛdɛn na Samuel tumi sign Rejoice signature na ɔkɔ yi wo sika? Mente aseɛ. Ɛba no sɛn? Kyerɛmu a wɔde ma wo ne sɛn? Ɛno deɛ ante na. Mama, kyerɛmu a wɔde ma wo ne sɛn? Ma ne ntɔ fam, nea wɔn kan bia mepɛ sɛ mehunu. Wɔn no, wɔn ankyerɛkyerɛ me kwan a wɔfa so a wɔyii sika no. Nso wɔayi. Yɛde ama no. Ei, na me me kɔgyina bank na me sɛ yɛhwɛ m'anim ase signature wei ɛsesa eh, sign ne biom, ɛnyɛ wa, sign ne biom. Ti yɛ dɛn na wode rejoice na Samuel tumi sign, wo kunu tumi sign, mente aseɛ. Dadaada nyinaa yɛ saa na moyɛ anaa? Dabi o. Ebia mo adwuma no mu. Dabi, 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 dabi. Na sika no a na egu account ɛyɛ wo dea? Ah, mea me dea. Asɔrefoɔ sika nim? Asɔre sika wom, ɛna me me maame baako nso sika nso so wom. Woabusa wo kunu? Woabusa no? Mesɛ momfa nkyɛ no ae, ɔnte apɔ. Nea ɔbɛyɛ biara yɛbɛfa no saa. Woabusa owura? Mama, deɛ mmuaeɛ na ɔde maa wo? Wɔse ɛɛ ayi asɔre wɔkeka nsɛm bi wɔse asɔre no ɛba bibisa no ayi. O sika no sika na wɔn de maa no. Na wɔn nkae sɛ. Ɔno no wɔ wɔboa asɔre no anaa? Mate aseɛ o. Ɔmo nkae sɛ wɔyi sika no. Ɛwɔ sɛ asɔre nso kae sɛ bɔga na ɔboa asɔre no. Nti sɛ asɔre sika bɛdi ne yere hɔ koraa na wayi a, ɛnsɛ hwee. Ɛsaa na apa kyerɛ. Sika asɔre sika sɛ na wafa nya nya nwanwa. Wato collection wɔ asɔre saa na mo asɔre anya ho de. 50. 50 5000 5500 abrɛ ne yere na ɔnte apa a mo ba abɛbusa mayi koraa. Ɛna ɛna me maame nso so ɛ sika nso so yɛ 50,000. 5,000. 5,000. Ɛno nso gum ɛno nso wokunu ayi ɛno nso wobu sɛ sɛ asɔre deɛ deɛ ɔsɛ agya wato offering wɔ hɔ akyɛ ɛna wayi na maame nso deɛ n'ase deɛ. Ah n'ase deɛ no. Ɔyerepa FM 100.7. Wanka hwee. Mama hwɛ mu a nea wowura adeɛ ayɛ o ebia mmaa no bi te saa saa na wo ne ne te anaa sɛ bia ɔdɔ nti ɛ ofiri Canada ɛba wayɛ no surprise ɛdan uncompleted wa complete asiesie mu ebia saa na wo ne ne te mo te mo ade ase ɛyɛ saa anaa anaa wogye wo sika. Ah, megye megye me sika. Wosɛ wontumi nka. Wosɛ wontumi nka. Wogye. Wogye di paa sɛ sɛ sika no hia. Ah. Den nti na ohia. Hey. Mm. Den den na papa papa Sami de ayɛ wɔ a wohia sika no. Mama hwɛ hwɛ firi yareɛ no ase ɛbɛsi nnɛ. Den na wo kunu ayɛ wɔ a ɛyɛ wo ya paa. Kyerɛ sɛ, adeɛ a wɔde ayɛ me ayɛ me ya paa no, sɛ meyare paa a, watumi agya me. Ha, ɛno deɛ, hmm. Ɛno nti mɛgye me sika. Ɔyerepa FM 100.7. Bɛrima sɛ meetie a, dɛn na wobɛka akyerɛ no? Mese megye me sika. Saa, ne nyinaa. Ne nyinaa. Ɛka no a wobae a woabrɛ agu akyire a, hwɛ o, ɛyɛ m'awerɛho. Ma me nti apɔ, over 3.6 billion ka, ɔregya n'adwuma wɔ ne ka, ɔbaeɛ a yɛsɛ ɔde ka, ɛnɛ a woretwe no, woretwe no. Ne kakra nso a ɛda bank nso a, momfa statement no nto hɔ na mo ara monkenkan statement. Sɛ sika da mu a mobɛhu, sika no mu a, yɛse zero account. Ɔbɛyɛ dɛn koraa kɔ kɛyi? Kwan bɛ so na afa so a wotuatua? Ɔmo frɛ wo mpo a, dɛn na woka? Wonte apɔ. Mama ka biribi kyerɛ me. Me nua yi na mema ɔne ɛyi ɛɛ customers no ɛkasa. Na ɛno so ka no, wo kunu sesɛ sika ne wɔ yi? Wɔn no hwɛ wɔn ntua o. Ontua. Dɛn nti na ontua? Wontua pɔ yɛtwe ho ka no so nyɛ wo na wobɔ ɛ. Ontua sɛn? Ontua. Ɔyerepa FM 100.7. Yerepa FM 10. Awerɛhoɔ yare ɛya. Eh, baabi a mente aseɛ ɛyɛ bank transactions. Sɔfo fa statement mente aseɛ. Sɛ meyare na me kakra na me kunu mmɔ m'amaneɛ na wafa check book na wasensan na wakɔyi na wa transfer ɛyɛ dɛn na ɛyɛ possible? Ɛyɛ dɛn? Sɛ ɛyɛ joint account koraa no a Mobɛbisa maame yi, ɛnɛ yɛ sign check na ɛbɛduru check, ɛbɛduru bank a yɛbɛfrɛ wɔn, Auntie Adwoa mpakyɛw wo na wa sign check ama Somasi, yɛnyi ma no. Ɛbaa no sɛn na saa sika wei nyinaa yɛse zero account. Sɔfoɔ, hwɛ statement no na hwehwɛ mu. Yɛwura Samuel Owusu Bɛmpa, ma ɛnyɛ sɛ yɛamfrɛ wo. Nano fie adanke yɛnwoso w'asɛm yi. Ɛnneɛ sɛ dabi, yɛbɛba wo nan so, yɛaba wo nan so, yɛaba wo nan so ɛnnɛ. Afei ɛduru sɛ yɛbɛka a, w'ahoma no abom, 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 abom a, wo se deɛ wo yere bɛka biara ɔnka. Agya, wo se nea wo yere bɛka biara ɔnka. Na ɛnneɛ nea wo yere bɛka biara ɔka, na atiefoɔ bɛkyerɛ n'adwene a, ma ɛnyɛ sɛ yɛn na yɛama kwan ama atiefoɔ. Atiatia wo fa ahodie so. Sɔfoɔ kɔ ma me. Ɔbaa pa meda ase. Sɛ yɛ yɛhwɛ statement of accounts yi a ɛkuta me yi a, latest yi ara na sika a na ɛda mu no yɛ 34,390. Woka latest a, bɔ date ma me. Date no yɛ 19 September. Wei yɛ. Ae, na sika a na na ɛda mu no yɛ 34,390. Sɔfo kɔ. 2018 sika a na ɛda mu yɛ 34,390. Sese yɛ yɛma yɛ transfer sika no nyinaa firim. Yɛ transfer ɛyɛ ɛyɛ fund transfer edi nye sika a obi obi hyɛ ɛda so wɔkɔ akɔyi wɔ transfer yi efiri maame yi accounts mu Ekogu he. ɛde kogu wɔn no accounts mu na ɛyi ɛ sika aka mu yɛ 70 2 cedis 27 pesewas. Enu 100 Ghana o. Dabi dabi ɔbaa pa. Enu ɛnu yɛ baako. Fa fa next statement mmiɛnra deɛ. Hmm. Ɔbaa pa ne nyinaa yɛ the same bank na o. Aha ɔsi ne bank yɛ mmienu. NIB deɛ no ara nko ara NIB deɛ no. Na deɛ ne ekuta no yɛ deɛ ne nyinaa yɛ NIB. Ne nyinaa yɛ NIB ne nyinaa NIB deɛ no na ɔmu nya de brɛ yɛ wɔ ha sei. Ɔpɛni. Na ne nua bɛrima yɛ na ɛmi sɛ wɔne no. Okay wudin. Eti. Mepakyɛw yɛfrɛ me Richard Amankwaa. Dɛn na mokɔe kosii? Mepakyɛw o, um, yɛkɔɔ ɔbarima no nan so bere a me sista no kaa sɛ seesei ɔnte barima no nka, ne nneɛma wɔ fie hɔ ne ade nti no ɔpɛ sɛ ohu. Nti yɛ, mefrɛɛ no ara several occasions, bɛyɛ 3 days na mefrɛ no, ɔmfa. Ɛna meyɛɛ no sɛ ne me nua ketewa mi yɛnkɔ n'adwuma mu na yɛnkɔ. Nti yɛkɔtoo no, yɛkɔsi akwan so na me so ɛnyɛ bɔne biara, yɛfrɛ wo a womfa. Seesei no, yentumi nhu yɛn nuabaa no, sɛ woreware no, sɛ woreyɛ no dɛn. Ɔse ah ɛndeɛ yɛntumi mmisa no saa. Ɛna mesɛ ah okay wo deɛ pɛ mmerɛ. Ɔse adeɛ nti na yɛaba n'adwuma mu na adwuma mu na yɛba abɛka asɛm. Ɛna mesɛ o yɛfrɛ wo a womfa nti sɛdeɛ ɛsi teɛ no ada sɛ wobɛma yɛ baabi a yɛnhyia time a yɛnhyia ne biribiara. Ɔse ɛno deɛ ma obiara nsi n'adwuma mu obiara nso nsi ne fie. Nti ɛhɔ no ɛmaa me ne no kɔyɛ akasakasa, me nua ketewa koraa na ɛrepata. Ɛna yɛyɛ no sɛ okay, sɛ saa na ɛkɔ deɛ a, ɛne ɛsɛ yɛde no ba ha na ɔno nso ba na ɔbɛkyerɛ sɛ ɔnwaa ɔbaa na ɔma yɛnhu na ne nneɛma a ɛwɔ no hɔ ɛne ne sika a ɛwɔ no hɔ ɛne biribiara no ɔmfa n'adeɛ ma no na obiara nkɔtena no baabi because ɔbaa no wobusa no a kae a wode firi aburokyire ba a ɔno na ɛkɔkɔ yiiɛ ne sika na ɔde yiiɛ ɛdan a wote mu ɔno a de ne sika yɛɛyɛ ne sika ɛda bank wayi ne nyinaa because tam a ɔbaa no yɛ n'adwene sɛ ne ho ayɛ den ɔkɔ start adwuma me na mede ne kɔɔ hospital ɛna meyɛ nsa afia saa bere ɔho ayɛ ɔden nti no yɛnkɔ sra wɔ adwuma mu na ne na a ɔtweɛ no wɔn prepare na wɔnkɔ start wɔn start adwuma nti ɔmfrɛ ne kunu me na na mete kaa mu yɛte kaa mu na me ma no frɛ bɛrima no ɔfrɛ na na bɛrima no bu fu yɛ sɛ wo ba bɛyɛ dɛn Ɛna ɔse o yɛfiri hospital nti mepɛ sɛ mebɛsra hɔ ɛne yɛkɔe na wakate phone no ɛna me yɛkɔ no na mese yɛnkɔ o bank hɔ na yɛnkɔ gye statement na yɛnhu sɛnea ɔsi run business no because me so meyɛ business no bi menim sɛnea ɛsi run accounts yɛkɔe na yɛkɔhu sɛ saa bɛrima no akɔyi saa sika no ɛwɔ mu no nyinaa so ɔho nti yɛ deɛ yɛne bɛrima no nni manso manso ɛne ne wɔn sɛ sɛ ɔnwa ɔbaa no bio a Ne sika a ɛwɔ no hɔ, ɔmfa n'adeɛ mma no. N'agyapadeɛ a ɛwɔ hɔ nso, ɔmfa mma no, na ne nneɛma a ɛwɔ fie hɔ no, ɔnsesa n'adeɛ mma no, na obiara ho nyɛ Agya dɛ. barima yi, mo se mo kɔɔ bank hɔ no, edin a ɛyɛ yɛn maame yi din no, yɛse ne kunu abɛyi. Saa na bankfoɔ no ka kyerɛɛ mo? Yɛkɔeɛ na yɛkɔgyee statement no. Yɛgye statement no yɛhuu sɛ sika biara nna account so na yɛbusaa no sɛ ah, ɛna ɔse wɔn se wɔn nim sɛ ɔne ne kunu na ɛrane business no nti ɛhɔ no ama yɛanka hwee. Ɛna ɛsiane sɛ me nua bɛma me nua ba nso yadeɛ ne adeɛ nti na yɛ adwene yɛ yɛn sɛ ebi koraa ɔne ne kunu joint na ma account. yadeɛ no wɔ hɔ no a ɔrane business ebi a na wɔn ayɛ krataa bi atoɔ sɛ Ebia Ɔhwɛ akyire. ɔtumi san anaa biribi saa. Wobisa no a, ɔse biribiara saa nni hɔ. O, bɛrima no ntumi nsan bi, ɔno ara na ɛsan. Bɛrima no ntumi nyi. Enti ɛhɔ no na yɛnte aseɛ. Enti ka bɛrima no mmra na nka yɛne no ntena ase, na nka yɛnhu saa nneɛma no nyinaa. Ma obiara ma ne hɔ. Wobɛkɔ akɔgyina ne fie abɔ punum abɔ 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 abɔ, ɔmfii wo. Ɔbɛyɛ sɛ deɛ obiara koraa nni hɔ, na ɛkyerɛ sɛ wogyina hɔ ara na wokɔ. Enti no, yɛntumi nhu deɛ bɛrima no pɛ sɛ ɔkyerɛ. Ɔyerepa FM Wohwɛ mu a, 106.7. waware foforɔ anaa? Sista yaree mfie sɛn ni? Ɛno deɛ, ɛno deɛ yɛntumi nka. Yɛn deɛ yɛnim sɛ biribi saa hɔ, nanso yɛnhu yɛn deɛ yɛntumi nka. Ɔne ɔbaa na ɛte fie hɔ. Ma menka no straight forward, ɔne ɔbaa na ɛte fie hɔ. Awerɛhoɔ. Ne fie hɔ, ɔne ɔbaa na ɛte fie hɔ. Na ɛya ɛya papapapapapapa na yana i'm sorry to say this ɛma ɛmɔbɔ ɛma ɛmɔbɔ papapapa because sɛ mehu sɛ ɔbaa no te ne kaa mu a na mesu mesu de ma no mesu mu ɔbaa no ankasa ɛfiri sɛ nneɛma ɛwɔ anda no biribi wɔ hɔ ma ehu sɛ ɛka sɛ yɛ mpɔnto mu a wobɛhu sɛ woa deɛ woafa no wobɛdwane na Ɛya sɛ nipa Biribi wɔ hɔ. hu obi a. Bɛma biribi wɔ hɔ ɛnso biribi wɔ yɛ nka. hɔ. Ɛwɔ hɔ paa so yɛntumi nka. Yɛntumi nka. Wogye di sɛ biribi wɔ hɔ? Paa. Ti wo ɔbaa no a wosu. Papapapapapapa. Right. Um, bɛma bɛma sɛme wo yere na te ha yi o sɛ woyɛ ne fie awareɛ sɛ ɛyɛ wedding. Ɛyɛ wo yere no no aka mma mu obi yare a wontumi nya wonyem ɔbaa koraa wontumi nyaa no nti adɛn nti na ɔbaa yare nti yɛmmisa yɛn ho o wo bɛrima na wo yare ɛna ɔbaa de wei adi wu a kɛyɛ sɔfo brɛ mo ɛ ɔsɛ ɔno deɛ ɔwɔ nka hwee o mm, wɔne kyerɛ ɔbɛka. Ɔbaa pa meda wo ase. Nokwasɛm ni, maame yi asɛm yi yɛ asɛm a ɛyɛ paa. Nokwasɛm, ɛyɛ asɛm a sɛ nisuo mako nim na ɛyɛ paa. Sɛ maame yi, wohwɛ maame yi a wɔte hɔ nom yi a, sɛbe wɔnye ɔbaa fo, ɛna wɔnye ɔbaa nso so a sɛbe wɔyɛ kwadwofoɔ. Maame yi yɛ ɔbaa a ɔyɛ sifoɔ, ɔpɛ adwumayɛ na wabɔ bra. Ka maame wei sɛ yi, ka bra no koraa no wɔmmɔ nwie o. Wɔgu so a wɔbɔ bra paa. So wɔgu so a wɔbɔ bra. ɛna yare aba bɛto ne kwan mu na ɛkɔ akɔba sɛ sɛbe sɛ mekɔtwa me dua no ma ɛnyɛ ntwa a na mepie to nso kɔka wansam fie mekɔtwa me dua ma ɛnyɛ ntwa a mepie to nso megya no wansam fie kɔ ɛneɛ ma menkɔfa mepie to nso a wansam sɛ yɛnsi fie a. Ɔbɛpa na saa asɛm wei sei, hwan ba ɛne ɛde asɛm wei sei di no? Papa yi, sɛbe wokɔtena amanɔne na wobaeɛ, wobaeɛ no, wo yere a ɔwɔ akyire no, sɛbe ɔnyɛ kɔhwini baa o, sɛ bia nea wode ba biara no, ɔbaa no, wɔyusu no sɛnea wɔpɛ biara. Anaasɛ, ɔbaa yi mpo abuebue nnwuma bie bi koraa wɔ wo din mu, ɛka deɛn na ɛfɛ saa? Wɔnim sɛ akwantuo mu deɛ, biribi atumi si. Ɛbɛtumi aba sɛ bi koraa na me wura koraa na nneɛma ankɔ yie, na wɔresan afiri akwantuo mu aba fie a, me nso mensiesie akyire, na sɛ barima no ba bɛto me a, yɛn nyinaa sɛbe yɛn nsa ayɛ dɛn akɔ yɛn ano. Ah, na nka maame wei adwenbɔne bɛn na ɔnyaeɛ a ɛno nti ɛsɛ wei na yɛde da no ase? Na n'ase da ni, n'ase da ni. Yes, srɛ ayi yɛ yɛwura, yɛwura yi yɛdi Nyankopɔn ɔhata so yi di pa no kyɛw. Eh, bɛba kyɛw ɔde sɛn? Samuel. Agya Samuel, yɛdi Onyankopɔn di pa no kyɛw. Wɔntwa n'ani na wɔmmra mmɛhwɛ ne yere. Wɔntwa n'ani na wɔmmɛhwɛ ne yere. Me deɛ menim sɛ awadeɛ no deɛ nwuiɛ. Efisɛ ɛyɛ deɛ ɛkyekyere aboa no, ɛhɔ ne ɛsan no. Ɛna Asante amammerɛ nso wɔ hɔ. Ɔbaa no wayɛ ne ho adeɛ, ɛnyɛ mpena awareɛ. Awoɔ na ama a, ɛno deɛ ɛnkyerɛ sɛ awadeɛ tumi gu. Awoɔ amma a, ɛno nkyerɛ sɛ ɔnyɛ wo yere. Wo yere no no, na menim sɛ ɔno ara nso gye tom sɛ ne yere ne ababaawa yi. Enti yɛsrɛ Agya Samuel sɛ, N'adaworoma, wɔntwe n'ani mmra mmɛhwɛ ne yere yi, na ɔne abusua no ne ɔbaa no nyinaa ntena ase. Ne nhyehyɛe bi a ɛsɛ wɔn yɛ no, ɔbaa pa, wɔn nyɛ. Sɔfo ne sika sɛm me nye ni sɛ. Maame ne ne brɛ so adeɛ. Ne sika ne sika wɔ bank me nye ni sɛ bank foɔ no ayɛ no tra ayɛ no saa. Dabi ɔbaa pa. Nti wo kae sɛ yɛkɔ gye sika bi wɔ bank. Ah wo kae na ɛsɛ 6 billion nipa no gyee koraa bɛsi nnɛ. Wansia bio 6 billion yɛ gye maa nipa. 6 billion. Wɔkɔ yɛ bɛpem nnɛ wansia bio na ɔbaa pa. Me nye ni sɛ bank ɛnɛ mmerɛ modern Ghana yi me nye ni sɛ bank. bɛtena hɔ sɛ kwabrane a ɛnyɛ ne signature na watumi sɛ yɛ fake o sɛ menyɛ nni. Maame yi sika a ɔkɔyi no wɔ bank hɔ biara no, menim sɛ bank no, sɛ wokɔ wɔn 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 nkrataa mu a, wɔn nim maame yi signature. Maame yi signatories a wɔde akɔ bank hɔ Sɔfo ɛnɛ nyinaa. yɛ kunu nom nyina tumi sign o. Ana wonim? Maase wɔn nim signature. Ma ma me deɛ ɔntumi nsan da. O saa. Wɔntumi nsan. Ebi ama deɛ sɔfo deɛ da bia bɛ defend ma. Ɔba pa mɛ defend no. Ɔntumi nsan. Na ɔba ɔba pa wɔntumi nsan mi signature o. Na mi bank note no mi ni bi. Ɛyɛ dɛ no wɔn akɔsan mi signature. Na ayɛ dɛ yi sika wɔ bank. Wɔde kɔ ɛdɛ hɔ. Mesi yɛ dɛ yi sika o di bank note aka ayɛ dɛ yi sika wɔ hɔ. Ɔno deɛ ɛkyɛ sɛ bank sɛ si a. Akatua no kura de ɔba ɔba pa mi ni bank note bi ɛda so. Na nkɔ ahun sa. Bosome so ni enya prɔnto mi a mekɔ amakɔsan ne ma yi. Mekɔyi nso a mekɔ a ɔno na mekɔ dane ama no na ɔno ɔfo wɔn kura banki kura me kura kura wɔnim banki hɔ wɔnim baabi a banki dan ne si ɔwɔ ba pa deɛ. Ɔbɛka sɛ musa sɛ nti wopa kyɛ sɛ woni kakra kora da banki. Ɔwɔ ba pa ma ketua deɛ ɛneɛ. Ɛnyɛ wɔ ketua ho asɛm. Ɛno deɛ menni bi ɛda baabi a. Ɔba pa menni aka so bi wɔ baabi a. Asɔre kɔfɛs no mu collection. Na sɛ asɔre kɔfɛs wɔ ba pa nyɛ me na mekora. Sɛ mo de sie. Na sɛ yɛde sie a, yɛwɔ bank trustees. Yɛwɔ bank trustees wɔ asɔre mu, wɔn na wɔn na ɛsɛ yɛ asɔre sika. Ɛno deɛ ɔnka ho. Ɛda bi menka ho koraa, me nsa nim bi. Ɔsɔ ɔsɔ. Wɔba pa nokura no na maka kyerɛ wɔn. Ɔsɔ ɔsɔ. So eti ɔba pa deɛ meka ɛne sɛ, sɛ maame wei sɛ kura mpo ɛma ne kunu no kwan sɛ ɛka ne kunu no mpo nkɔyi sika a, ka ɛsɛ sɛ nka sika no nyinaa firi mu saa. Ɛsɛ sɛ ne nyina firi mu saa, efisɛ mewɔ gyidie sɛ sɛ maame yi ɔhyɛ adwuma no ase no na bi a ɔtoto ne sikasɛm no adɛnsa a, ka bi a papa afiri ama no no bɛba no kɔma mɛto hwee ɛwɔ mu. Enti yɛsrɛ papa no ɔmmra na ɔne abusua no mɛtena ase. Ne yere no Ɔmpɛ no a, ɔno deɛ ɔnyaa no na ɔnsom no. Na wɔnsom no. Ka a waboro agu Ne maame akyire, no maame no agyapadeɛ yare. a bɛdi no hɔ no, wɔmfa maame no adeɛ ma no. Yɛka yɛse maame yi te hɔ nom sɛ bi wo nso ɔpia kɔ baabi a, ataadeɛ a ɛhyɛ no bi ayɛ ne nua dea. Hmm. Ɛkɔbaa ne sɛ obi a wabɔ bra sei hmm. obi a wabɔ bra sei adɛn hmm. ɔbaa pa emu ɔya o emu ɔya emu ɔya paa. Yoo George mmarima binom di awu na sɛ mmarima binom tiri mu ɔdene sei. Dabi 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 bɛmma yi bɛmma yi wayɛ adeɛ amena ayɛ ya papa wayɛ adeɛ amena ayɛ awerɛho na biribiara kura ekum so wɔsi asɔre sika no wato kɔlɛhyen saa wafa na mo sesɛn mo ka wu ɛnyɛ yie watam sika no nyinaa wɔkɔ na adeɛ a ɛyɛ me nwanwa sɛ yɛne ɛyɛ anim adeɛ na yɛyi asɛm to no ka na wɔn anim adeɛ nso tumi ba saa na bankifoɔ paa soso mo ayɛ mo oh mo anyɛ ne yie no good at all. How? Sɛ baabasia a wayɛ n'adwuma, watete ne nsam kakra nkakra nkakra ayɛ adwuma, na barima a mahu wɔ me dɔ wɔ me pɛ wɔ nti, memma obi nhu sɛ wowɔ bi anaa wonni bi. Wasiesie dan mu complete ama wo. Wanyɛ adeɛ ama wo. Sika kakra a wɔfa to bank so a, Hrem, na ɛyɛɛ dɛn koraa na watumi yii sika no sɛ yei? Na sika no koraa de yɛɛ dɛn? Wode waree foforɔ kɔyɛɛ no ayeforɔ ana? Anaa wode yɛɛ dɛn? Ɛyɛ bɔne o. Ɛyɛ bɔne paa na mmarima binom di mmaa. Wɔ deɛ wate ne so atɔ so koraa so, wate ne nkwa nyinaa so. Hɛɛ! Wakiri maame ahwe fam papa. Na papa nti, nnipa nyɛ wɔn mmɔbɔ koraa. Nnipa nyɛ wo mmɔbɔ, papa. Mesrɛ wo, sɛ obi waree yɛ na sɛ woakɔyɛ ne ho adeɛ a, wɔ sɛ wɔyɛ ne ho adeɛ a, ɛnka ɛnyɛ sɛ yɛ o. Wɔyɛɛ no ayeforɔ a, ɛnka ɛnyɛ sɛ yɛ o. Na wei nso so ɛ? Ebiara nyɛ awadeɛ no, neɛ awadeɛ na ɛyɛ, anaa yɛgyae a na ɛyɛ, anaa obiara ne sigya. Ɛnneɛ ne obiara bɛdi ne sigya. Na sɛ mɛwo adeɛ abɛte me so ako so sei ama mawu awerɛhohoɔ deɛ, ɛnneɛ ne madi me sigya. Complete! Ah! Complete! Asɛm pa na meka no. Mɛ, woate me so ako so. Okay. Woakum. Pakyɛ yɛfrɛ me Osei Kwaku. Awia yi. Pakyɛ awia yi deɛ bɔkɔɔ. Mepakyɛ mehwehwɛ me maame. Ɛna me ti ɔyere pa na me se me de ba na sɛ. Ok asɛm no nyinaa ne sɛn? Yɛ yɛ woo me wɔ adeɛ mmra. Ɛhɔ na me maame baeɛ ti ogyaa me hɔ 5 years bɛpem ne me hu no ara kɔpem 2016 first September na me hu no ɛwɔ Accra. Mahu no awie wagye matum nti me de me papa na me wɔ me papa ne ne wɔfaase mo pictures ɛwɔ me phone so. Ɛyɛ group picture na mede kyerɛɛ no sɛ ɔmo a ɔmo te hɔ hwan na onim no. Ɔkyerɛɛ me me papa wɔ picture no mu. Na mebisa no sɛ onim Auntie Dora ɔse kɔkɔɔ krokrowa. Na yɛ sɛ biribiara kyerɛ sɛ ɛyɛ maame no ara. Nti mewɔ hɔ na ne ba baako ɛbaa sɛ menkɔ tena ne store nti mekɔɔ hɔ no na ɔne me di nkɔmmɔ sɛ mebaa ne sɛn na dadaada afei na meba. Na mese o meyɛ wɔ me Kumase na yɛgyaa me a nti me papa afirim. Ɛna ɛsɛ me mmra mɛhwehwɛ me maame ne sɛ maba abɛhwehwɛ no a mehu no ɔse sɛ maame no atena Kumase da a ɔngye ndi ɛna maame no yɛ saman nti sɛ nteaseɛ bɛyɛ adwuma ne sɛ yɛmbra maame no hɔ no na yɛmbra mbɛbisa no na deɛ ɔnim. Yɛbaeɛ a maame no sɛ ɛnyɛ ne ba ne me. Mekaa biara sɛ ah ɛnyɛ wo ba ne me ɛna wo se membra wo nkyɛn. Mebaeɛ no so wadi kan akyerɛ me papa. Enti dɛn na ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔba ne me? Ɔse na ɔpɛ sɛ ɔhu me kɛkɛ. Already no so na madi kan mekonyaa ne number wɔ ne ba panyin bi hɔ wɔ Nkɔkɔɔ. Ɛna mefrɛ no na mebisaa no sɛ mɛtumi ne no akasa na ɔse aane. Na mese oh merehwɛ maame bi a yɛfrɛ no Abena Akow na ɔse ɛyɛ ɔno a. Na mese oh watena Kumase pɛn. Ɔtenaa Kumasi, ogyaa ne dɛn na ɔwɔ Kumasi, ne ba, ne yere, ne dɛn, na ɔse ne ba but akyɛ ɔnkae. Nti na afei ɔno nso ɛbisa sɛ na meyɛ hwan na mese ɔba no a wogyaa no Kumasi no, ɔno ne ne wo kasa no. Ɛna ɔbɔɔ me din sɛ Nana Sɛe. Nti afei deɛ maba wɔ hɔ nom, maba abɛtena wɔ hɔ 2 weeks ɛna me ne ɔba dii nkɔmmɔ. Me ne ne ba no dii nkɔmmɔ a, yɛbaa ɔnkyɛn a ɔse nyɛ ɔba ne me. Na me maame wɔ Asante Akyem Agogo. Na mese saa a, ɛna ɛwɔ sɛ mekɔ kɔhwɛ maame no. Ebia me maame no no a, me deɛ ɔteɛ bi ɔyɛ me maame. Nti mebaa Asante Akyem Agogo, meduruu hɔ mehuu maame no sɛ ɔnyɛ me maame. Biribiara kyerɛ sɛ ɔnyɛ me maame. Ɛna sɛ ɛyɛ plan a, mennim deɛ ɛbɛma ɔbaatan apo ne ba. Enti me maame no nso mebisaa no sɛ watena Kumase da? Ɔse ɔnim Kumase but ɔntenaa Kumase da. Watena Adeɛmmra da? Ɔse daabi. Wonim Akwasi Kɔntɔ? Ɔse daabi. Ɛna meyi me papa picture sɛ ɔmo a ɔmo te hɔ hwan na ɔnim no? Ɔse ɔnim obiara. Ɔhwɛɛ picture no kyɛe. Ɔse ɔnim obiara. Nti ntorɔ na motwa me anaase ɛyɛ biribi nti na mompɛ sɛ mobɛgye me? Nti one day ɔkɔɔ adwuma na mekɔɔ ne dɛm na mekɔfaa asɛ na mehwɛ cause me papa awu onyaa 72 years maame ne voters ID 2016 ɔwɔ 47 years ti menim da koraa ɔhyia me papa hyia na ɔne ne woo me. Ɛna me se manante mu saa mede maame no kɔɔ Shraj 4 years ni baa me maame no me ne no kasa mɛtumi afrɛ no oh nka mebɛfrɛ wo o mɛtumi ne no adi nkɔmmɔ bi adɛn na wonka nokorɛ nkyerɛ me me nua mo wɔ hɔ nom baa ɔmo ntumi nyɛ hwee ɔmo ntumi nkɔhyɛn maame no sɛ mehu maamefoɔ bebree adɛn nti na afiase na mebae sɛ me maame ni aside no no nyɛ te sɛ mebae mede bills bi bae 5 years bɛpem saa 2016 no nti tua ma me. Mamba ambɛpere hwee, deɛ ɔtie biara ɛyɛ me maame no. Adɛn nti na wo deny me? Nti hmm, asɛm o. Manante ho saa, mɛtumi ne no akasa ɛnnɛ seisei a ɔne me bɛkasa ɛna me ne papa sɛ membra. Me nso menkora adwene kakra no, wo papa sɛ membra, nyɛ wo papa na ɛbɛkyerɛ sɛ woawo ba bi nti gye no. Ɛnyɛ wo papa asɛm a ɔbɛka ɛna ɛbɛtɔ wo ma no kyirim sɛ cause mefrɛ no ne last born, ne last born there was a time mede Sraj foɔ letter no kɔmaa no no sɛ ɔmbra, ɔdeɛ sɛ cause woatumi akyerɛ me papa then wonim biribi fa me papa ho. Menyinii, metenaa me maa me papa nkyɛn. Wantena kuro biara so kɔpem sɛ ɔwuiɛ. Ɔntenaa Kumase da. Ɛsi dɛn na ɔhu me papa? Ɔntenaa Kumase da. Ɛsi dɛn na ɔnim Auntie Dora? Ɛna ɛnyɛ te sɛ mensua sɛ wobɛkyerɛ me papa. Ɛna memfaa asɛm ntoo so sɛ ebia wowɔ biribi nti na kyenkyen adeɛ bi. Mennim adekorɔ. 4 years ni me ne no akasa ara sɛ mɛdidi, sɛ mɛyɛ dɛn, it's all about me ara. Ɔsɛe wonya mfie sɛn? Wanya mfie sɛn? Pastor me age paa deɛ. Wonim? Dabi. Wonim wo age? Dabi. Na berɛ a wo papa te aseɛ ansa na wobɛwu no, wobusaa no abakɔsɛm kakra fa wo maame ho. Dɛn asɛm na ɔka kyerɛ wo sɛ 5 years a wo maame kɔe, dɛn na ɛmaa wo maame kɔe, dɛn nti na wo papa antumi ankyerɛ wo sɛ asomasi na ɛwoo wo? Mepakyɛ o, me papa 5 years na mebaa ne nkyɛn kakra menyini no, na n'ani efirae. Nti ɛwɔ hɔ ara na n'ani tee no wayɛ mmerɛw wɔ fie. Wankɔtena baabiara na me so deɛ menim ne sɛ even ɔbaa ne barima tena na awaregyaeɛ ba koraa no a, at least ɔbaa no once a while bi oh na meba abɛhwɛ. Te amanfoɔ deɛ wɔn ba kɔ orphan house but ebi wɔ hɔ a maamefoɔ no hyɛ da kɔ ɛhɔnom. Ɔntumi nkɔ nkɔyi ne ho adi sɛ me ba ni na megyaa no to hɔ a but me whole life menhu me maame da. Mese wobisaa wo papa? Mammisa me papa da because. Dɛn na wo papa nso anka wo maame ho asɛm ankyerɛ wo? Me papa anka me maame ho asɛm ankyerɛ Nti me. adɛn nti na ɔwuiɛ akyi no ɛna ɛho akɔhia sɛ ɛwɔ sɛ wohwehwɛ wo maame? Dɛn na aba? Ɛɛ abusua ne sɛ. Na womma wo nne so o, na wokeka wo ho ma yɛn. Abusua ne sɛ bɛrima ba nka fie. Ɛɛ ɛwɔ sɛ mekɔ kɔhwehwɛ me papa. Abusua bɛn? Me papa abusua. Ɛhɔ na menyini, me papa nua baa. Nti dɛn nti na wo papa te ase? Yɛanka nkyerɛ wo sɛ barima ba nka fie nti agya boa na wo ba no ɔnhu ne maame akyiri akwan ne yɛtwɛn ma wo papa wu ansa na yɛabɛka sɛ barima ba nka fie nti eh, barima wo papa awu deɛ a kɔhwɛ wo maame akyiri akwan. Akwadaa no nso nnim baabi a maame no wɔ. Dɛn nti na ɛma ɛbaa saa? Woyɛ obi a woyɛ atuturasɛm wɔ fie hɔ. Dɛn na ɛba maa wo papa nuanom ka kyerɛ wo sɛ barima ba nka fie nti kɔ? Mami mi mpacho mi mi nim. Hwan na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ wo? Me sewa mba na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ me. Sɛ barima ba nka fie nti kɔ. Ah, ɔmo se me papa anyɛ hwee nti ɛwɔ sɛ me kɔ kɔ hwehwɛ me maame. Ti hwan na ɛde wo maame telephone number ɛmaa wo? Ok, mebisabisae, me maame baa adeɛ mmra bɛtena hɔ kakra no, na ɔwɔ adamfoɔ bi a ɛwɔ Paraku, nti mekɔɔ maame no hɔ, ma me maame so ne obi wɔ Kumase, ɔno na ɛdi m'akyi, nti maame no, true maame na mekɔhuu papa no, asɛ mede mebisabisa, makyini Kwawu Pepease, nti last one na mekɔɔ eh, wisiwisi, ɛyɛ nkɔkɔɔ kuro bi. Me, baabi a mesiiɛ no, kaa no sii me no na me, me ne driver no reka price no nti, maame bi na ɛtwam na ɔse, ɛnɛ deɛ Yaw Charles wobɛyɛ dɛn wɔ ha? Na mese yɛmfrɛ me Yaw Charles, na yɛfrɛ me Gyasɛe. Na merehwɛ maame bi a yɛfrɛ no Abena Akow. Nti mekyerɛkyerɛ maame no describe na mefrɛ maame no ma no hu sɛ ɔwɔ ba panyin. Enti mekyerɛkyerɛ a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ efie no a megyina anim no, na ɛhɔ yɛ n'abusuafie. Me maame mo abusuafie ne hɔ. Enti meyɛɛ a na wɔkyerɛɛ me ne ba panin wɔ ne next town na mekɔe. Ne ba no huu me a ɔse ne yam ahye no. Meka meka a ɔse ne ɔnf mepɛ ne maame picture koraa sɛ mede rebisa m'abusuafoɔ te sɛ ɛyɛ den obi nim me maame. Enti meyɛeɛ ara ne ba no amfa amma me. Nti ne next day na mesan kɔe sɛ merekɔpɛ panin bi na ɔmpa no kyɛw na ɔdeɛ menya cause me nua no a me baa sɛ ma me biribiara deebi mehwɛ me maame. Hmm. Ti wo nsa ka tele hmm bɛrima nsu akɔda ne nsu bɛrima ba nka fie nti esi ofiri fie na nhyira nka Nyame sɛ wanya telephone number ɛne wo maame Abena Kwawu adi nkɔmmɔ. Ɔbisaa wo a, woatumi abɔ ne din? Woakyerɛ no baabi a wowɔ? Wabɛdi wo nkyɛn nnawɔtwe mmienu. Mfoni a mohwɛ yi nyinaa, ɔkɔdii maame no nkyɛn na ɔtwitwaa saa mfoni no. Afei dii nnawɔtwe mmienu a ɔse nyɛ me ba no. Na nyɛ wo ba no no. Wohuu maame no, ahyɛnsodeɛ bɛn na, momfa nto no so, tears, tears, wahyɛ aseɛ resu, woresu mama, pagya teɛ. Wohuu Auntie Abena Kwawu wɔ Nkran no, dɛn na na ɛwɔ hɔ, wohu as, ah, wei deɛ me maame, da a ohuu wo no, dɛn na esii fie hɔ? Asɛ biribiara nsi like mekɔ ɔgye me tum ɔne me wanyɛ me bɔne manyɛ ne hwee because menim sɛ ɔyɛ me maame. Dɛn na wohu ɛyɛ ɔsɛ mm maame wei deɛ me maame a biribi mark bi wɔ ho ebi wɔ ne ho dɛn na wohu yi keka ho ma yɛ brɛ na yɛ bere. Me nan Ade bi da me nan anim, ebi da maame ne nan anim. Hmm, gye tissue no ma yɛn. That's it. Biribi da nan anim. Ah, ɛda maame ne nan anim. Ɛna yɛka kyerɛ me sɛ ne nan yɛ ne ya. Mekɔe na metwe ma no. Na ne nan nso yɛ ne ya. Ah, ti na metwe ma no. Me ne no nam otumi ka sɛ adeɛ a ɔpapa de yɛ me. Mese papa no ɔni hɔnom. Ti seesei me na ɔde bɔne no biara bɛkyɛ me. Hmm. Nti wɔn nyinaa wɔtumi kan a, dɛn na esii maa naawɔtwe mmienu ɛhɔ ara maame sɛ nyɛ nyɛ me ba no kɔ wo maame wɔ Asante Akyɛm. Dɛn na esii? Ma biribiara nsi mekɔ ne ba baako shop ɛna me ne no kɔdii saa nkɔmmɔ no nti adeɛ kyee no a ne saa de no a na ɛbaeɛ minista no faa n'adamfo kaa ho sɛ ɔmbɛyɛ witness ebi koraa na obi foforɔ so wɔ hɔ. Afei deɛ yɛbaeɛ a yɛbɛka bɛka ɔse nyɛ ne ba ne me na me maame wɔ agogo maame no kɔɔ agogo wawu nti ne mma no me ne maame no kasa. Nti ɛnyɛ ne ba ne wo ɛyɛ dɛn na ohuu wo no ɔka kyerɛ wo sɛ adeɛ a wo papa de yɛɛ me eh wo tiatia adeɛ mmra hɔ a yɛse duabɔ bi da wo papa ne eh ne yere ntam anaa dɛn dɛn na ɛwɔ hɔ. Afie hɔ deɛ ɔmo ntumi asɛ Ɔmo se me maame pɛ ntɔkwa na yɛpamoo no firi fie nti me ara nansa yi a asɛ nnoɔma ayɛ den ama me. Hmm. Mekɔ na mete Atasoma so na mekɔ baabi ɛwɔ Atasoma so na mekɔ bisaa sɛ mewɔ me maame ba picture asɛ nnoɔma ayɛ den nti wodeɛ sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ na And at least subscribe at 65 ebi a pesos for ɔbɛtumi 30 ama me days. sika koraa a ɛna ɔmo kyerɛ me sɛ maame no Like eduabɔ wɔ fie ɔmo ka nsɛm bebree nti ɔmo obiara ntumi nkyerɛ sɛ mekɔ me papa mo kurom the same thing na me papa mo so last born ka kyerɛ me sɛ eduabɔ wɔ mu nti menim duabɔ wɔ mu a sɛ wagye me 2 weeks nka duabɔ no bɛyɛ adwuma. Hmm. Auntie Abena Kwawu, Nkran fan na ɔwɔ? Ɔwɔ Kwahyeman. Kwahyeman. Eh, producer se ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa. Sɔfo, adwabam. Sɛ wonim sɛ obedi wafo telephone so, wotumi abɔ ɔsɛe kwaku, wotumi abɔ ah, akwasi kontɔba. Bra, mewɔ Kwahyeman wɔ Nkran. Woagye akoda yi ne no atena naawɔtwe mmienu. Woayi nsɛm apue, adeɛ a wo papa de yɛɛ me paa. Afei di naawɔtwe mmienu a woadwe asesa wo se nyɛ me ba no. Adwo abrɛ mu ɛ. Hello. Na ɛma ntaa nto wɔn ba nkyene sɛ, sɛbe ɔbaa se ɛnyɛ me ba ni, ɛma ntaa mpo ma ɛnyɛ me ba. Ebi nsii da. Na ebi si nso a, ɛnnɔɔso. Ebia anka misusu sɛ yɛn ba yi, yɛn nua ketewa yi, anka ne papa abusua no, ɛyɛ dɛn ni anaa me nua, me nua barima ne ɔbaa wɔ yɛ a, minnim baabi a me nua barima no, ne yere no, ne ofire. Enti bere a me Madwoa mekaa sɛ me deɛ barima ba deɛ yɛma no nka fie ha no, ɛyɛ akyiwadeɛ no. Ɛyɛ musuo sɛ bɛɛma ba bɛka fie deɛ, anka ɛno ara ne sɛ ɛɛ wo wo maame, asɛm bi sei na ɔka too hɔ, me ara mɛso nsa de wo akɔ, sɛ yɛ fie ha deɛ ɛyɛ musuo, yɛn nuanom mmarima ma paa deɛ, ebi nka ha, enti no maame ei, wo deɛ kɔdaa no bɛgyaa yɛn, yɛse ayɛ bi a, toa so, anaa sɛ ayɛ bi a gyae, yɛnka sɛ ayɛ bi a toa so, deɛ wode ayɛ kɔdaa yi biara, anaasɛ deɛ ɛsiiɛ no, Ɛnnɛ deɛ, akwadaa no, wɔnie. Enti adeɛ a ɛmaa wotoo wo ba tweneeɛ, ɔbaatan kɛseɛ a w'ani da hɔ, atumi. Auntie Abena Kow, good afternoon. Afternoon. Ɛno na mpom te sɛn? Ayo. Wonim Akwasi Kontɔ? Daabi o. Na Ɔsɛe Kwaku frɛ wo telephone so, wogye too mu sɛ ae, wonim Akwasi Kontɔ, wo ba no no, ɔmmra Nkran, Kwahyeman. Yɛ dɛn na wo ne akwadaa yi tena nnawɔtwe mmienu akyi ansa na wosan bɛtwa wo ho aka akyerɛ akwadaa yi sɛ ɛnyɛ me ba ne wo? Maame, mepaakyɛw bebree. Ewiase no, nsamanfoɔ mpo sɛ wɔn pɛ dodoɔ no ɛnyɛ yɛn ateasefoɔ. Nti akwadaa no, ɔbaeɛ no, me sista, me ma wo nnan o, me mma no nyinaa wɔ hɔ, baako pɛ na afiri mu na aka eight. Nti na ɔbaeɛ no, me deɛ menim sɛ me nua ɛba ayera. Nti no, megyee no awaawa atuu. Nti megyee no awaawa atuu no, me ne no tenaa ase. Oyii suban bi ketewaa bi kyerɛɛ me, na meka kyerɛɛ no sɛ neɛ saa a ɔnkɔ ne maame hɔ. Ɛna ɔkɔɔe. Enti seesei mewɔ, mete kaa mu, mefi Kumasi a merekɔ Accra. Mekɔduru a, deɛ ɛwɔ hɔ biara me ne wo bɛka. Ɛno me ba, me ba. Ɛɛ, Ɔsɛe Kwaku nyaa wo telephone number. Ɔfrɛɛ wo na ɔbisa wo sɛ, Ante woatena Kumasi adeɛ mmra? Wo se ae. Question a ɛtɔ so bio ɔbisa wo sɛ, wonim Panin Akwasi Kontɔ? Wo se ae. Na wobɔɔ ne din, ɔsɛe Kwaku ni. Na ɔse maa mehwehwɛ wo. Wo se ae mewɔ hɔ bra Nkran kɔhye man. Dɛn nti na wonim sɛ wo nua ba na woka kyerɛ no sɛ me ara meni na bra na ɔbɛdi wo nkyɛn nnawɔtwe mmienu? Sisi, ma me, ma, ma, yɛ asɛm a yɛreka no, ma mennuru na memmɔ, memmɔ mmɔden ara menkyerɛ wo asɛm no mu yie na ɛsɛ me mewɔ kaa mu. Why? Ɛna wo deɛ ka biribi kakra, menim sɛ wowɔ kaa mu. Wo sɛ lɛtɛ firi Shraj, ne nyina akwadaa no te ha a ɔrete nisuo, ne papa afiri mu, Ne nna nko ara na ɛte ase a, ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ n'akyiri akwan. Seesei ɔne nna nsensɛnmu, hefa na ɔnkɔ? Mframa bɔ na ɔkɔ hene? Tie, tie, me, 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 sɛbe Tafat asɛm no a ɔka kyerɛɛ me no, me, mekita me nkwadaa o, na Na, mmoa na ma maame yɛ mekura hwan? me. Seesei wo na Mekita me woakɔfa nkwadaa. ɔhaw no aba o. Sɛ ɔfrɛɛ wo no, woannye pene sɛ wo maame ne me a, ka akwadaa ne wo nni mfoni biara. Waba woagye atom sɛ wo maame ne me. Ae, ade, woka kyerɛ akwadaa yi sɛ, ade a wo papa de yɛɛ me paa nti na ɛnyɛ wo ano. Yɛ dɛn na woka kyerɛ no sɛ, ade a wo papa de yɛɛ me paa? Ɔse me me sɛ ne papa yɛ no ade. Ɛɛ. Ne papa no mekɔwaree no na wayɛ me ade. Hello? Hello? Ei, adwa toa so ɛ. Wɔ werɛm. Asɛm no mu wɔ werɛm na asɛm no mu wɔ ya. Ɛnnɛ nsɛm mmienu a ɛba ha nyinaa yɛ asefe nsɛm. Ɛyɛ nyannyasɛm. Kyerɛ sɛ asɛm wɔ hyehyeɛ. Me mesrɛ ɛɛ yɛbɛn ne sewaa. Menim sɛ wo nua barima kɔtwe mpena koraa no a, oh ɔne ɔbaa bi twe mpena na ɔbaa no firi kuro wei so na ɛte sei. Sɛ ɛyɛ nokorɛ maame no na ɛkasa a, Maame Abena Kwawu no, obi bɛka sɛ na sɛ Kwawu deɛ ɛnyɛ ne din paa. Yɛ Asante mantam anaasɛ ɔkɔ the other regions no a, oh mekɔtena Bono a, oh wonim Adwoa Asante ne yɛde edin bi saa frɛ wo. Yɛsrɛ, ne yɛnim sɛ maame no yɛ Kwawuni, ɛno nti na edin Abena Kwawu no ɛbɛdaa ne soɔ. Yɛsrɛ, ne sewaanom, aberanteɛ yi, wɔn, ɔyɛ barima ba, ɛyɛ mmususɛm sɛ barima ba ɛbɛka fie, yɛmma no mma hɔ, na mmom nka momfrɛ anaa mommra na mommɛka sɛ wɔbaa na ɔkasa na ɛyɛ ɔno a, na asɛm bi sɛɛ na ɛsiiɛ, deɛ ɛmaa da ewiase wei ne asase wei so da no, ɛwɔ po ase. Yɛnsrɛ nananom, aduabɔ da so a, na yɛnyi mfiri hɔ, na akwadaa no nya ne fahodie. Sɛ akwadaa yi, wɔbaeɛ na ɔkaa sɛ, Me, na me na mebɔ bɔɔl wɔ ha, me na mayɛ sei, anka ne maame, ne wɔfa, n'abusua panyin bɛpue nnɛ. Ne maame na ɛdi m'akyi pɛɛ, oh, ne, me koraa me wɔfa wei na ɛwoo no, ɛno deɛ yɛbɛnya. Enti no, mesrɛ abusua, yɛ barima ba a wɔwoo aberanteɛ a ɔte ha yi, monyɛ saa mma yɛn, na akwadaa yi nya ne fahodie, ɔnya n'asomdwoeɛ. Akwadaa yi te ha yi no, wɔse wɔmpɛ sɛ yɛn maame anaa yɛn nuanom bi, yɛn kununom bi bɛsɔ no mu sɛ, yɛde wo yɛ ba, yɛde wo yɛ ɔfaaseɛ, yɛde wo yɛ nua. Na akwadaa Awurade pagya no duru baabi a, abusua no hyɛ amena mu a, abusua no bɛpue aba abɛgye akwadaa yi, ɛne ɛhɔ no yɛnka sɛ ɔyɛ bɛrima ba koraa, yɛbɛhunu. Ɛɛ na meba me sista yɛ a wa wa yareɛ asɔ ne mu. Korabea Asante kaa sɛ obi bɛnya wo a na firi yadeɛ. Na me ɛduru mmerɛ bi a ɛyɛ a na mede yɛ kunu nom, yɛ papa nom, yɛ nua mmarima, yɛ mma mmarima bi nom ɛho yaw. Ɛduru mmerɛ bi a, mmarima binom a wɔn aka akyire, wɔn ma mmoa bi a ɛfiri mmaa bi hɔ bɛkɔ mmarima hɔ. Ɛyɛ ya. Mmaa binom asi nkete sɛ, ah, adeɛ wei deɛ me ne barima. tena ase na yɛkyɛ adwene wei, yɛyɛ adwuma wei, me menya me partner anaa barima bi se menya me partner a, ɛbɛboa a. Deɛ mmarima binom nso ba mpa a wɔn adaa no adi akyerɛ mmaa binom nti, mmaa bi wɔ nimdeɛ wɔ bra papa a ɛwɔ sɛ wɔn ne mmarima na ɛtu anamɔn. Nso deɛ barima bi de yɛ akyerɛ a n'ano nti, wɔse aha, ɛneɛ me na nyɛ, ne ɔbaa no na wamoa ne nsa. Me nua baa no a wakɔtena sɛbe mprɛ aduasa, yɛsesa a ɔbɛtena ha yi, ne fie a ne wɔteɛ, ha, ɛmaa yɛne a na yɛyɛ yɛn ho atamfo. Ɛma yɛ busuyɛfoɔ mmaa, menka sɛ mmaa binom, yɛyɛ busuyɛfoɔ, ɛma ɛyɛ mammɔfoɔ, ɛyɛ paa sɛ ɛpo, yɛ maa maa nkɔ po, ɛyɛ, ka yɛbɛkɔ akɔto po no ase nyinaa de ahyɛ aseɛ de aba. Hwɛ, wo nua kɔ akɔsa ne ho yareɛ, obi nnim dwonku koro adeɛ bɛkye so o, obi nnim deɛ yadeɛ firi ba. Enti sɛ yɛ nua, yɛ nua bɛɛma asɛm wɔ wo su, Me dɔfo ei, ɔkɔ tena Canada abrɔkyiman mu. Mo nim sɛdeɛ mo aban si dwene ayarefoɔ ho? Abrɔkyire aban dwene yareni biara ho. Mo nim paa. Me nim ade koro a mo a moatu kwan travel and see no a mo travel yɛ nso mo nsi ada no. Mo nya bɛduru Ghana ha a, sɛ ne yere yare wɔ ha a wase me nfa ho. Me nim adeɛ mmarima binom ɛregyeɛ. Ɛna seesei yɛn nua yi ɔyareɛ. Ɛyɛ me me yɛ abadwoa ɛna me ba adeɛ a ɛya ne sɛ wo bɛkɔ bank ɛ me se me ti wei no me mpɛ bank kɔ me ne naa nyinaa wo de sika fa bank a yɛ ti me su ne yɛ se dabi mpakyɛ nfa yɛ mpɛ bank kɔ me kɔ gyina bank hɔ ayɛ dɛn ame adwoodwoo me fa dɔɔto si ha wɔn fa dɔɔto ansi ha adwoa wo na na ewe wɔ anyo ɔbɔsoɔ kaa kɔ fa na na bɔsoɔ ne baa me mpɛ bank asɛm biara. Wokɔ bank a questions yɛbɛbisa wo, sika no yɛ hundred, 200, ɛno deɛ motumi frɛfrɛ bisa questions. Na nipa korɔ no sika duro so pue no deɛ yɛnfrɛ mmisa questions. Sɛ ɛyɛ ɔbaa na ne kunu yareɛ, ɛna ɔbaa no ne ɔkunu ayɛ adwuma no akyɛ, ɛna ɔbaa no wura ne adwuma a, anka bɛrima no wɔfa ase, abusua panyin bɛyi no, ɛɛ bɛrima no yare nti yɛpɛ sɛ ne wɔfa ase ɛba adwuma no mu. Na ɔbaa no n'abusuafoɔ na ɛbɛba hɔ a, nkɔmmɔ a ɔbaa no bɛdie biara, sɛdeɛ business no rekɔ, n'abusua ayi abusua ma mmɔfoɔ sɛ kɔ na kɔgu adwuma no. Enti wɔbaa na ɛyɛɛ sei a, anka wobɛhunu akuma akuraseni a yɛantete no a wamfiri fie. Ɛhɔ ara na waba, ah, me bra adwuma, woregu no, eh, me bra yare, enti yɛbɛhia sika sei. Aduru a dɔkta ntwerɛeɛ koraa no a, Wobɛnya wɔ Bible nsɛm bi a wɔn nko ara deɛ wɔn fie bɛrima ɔno nko ara na me bla me bla na wabɛgyina hɔ na wabɛgye sika yɛsi yɛnyɛ sei ɔbaa no wɔhwe wɔ kunu so no kyerɛ sɛ wɔno ara abusua ɛsɛ yɛbɛtu no soɔ no ɔbaa no wɔda a wɔnna yɛkɔ ɛɛ yaban yɛyɛ asabea ahodoɔ a yɛbɛhwɛ sɛ bɛrima yare da hɔ a mese na ɔbaa yi na wɔde mmirika ɛduru ahomakye Kɔgyina kɔmfo anɔkye, suntura so anaa agogo. Wobɛhunu so ɔbaa no, wobɛka so ɔba dam. Barima yare a ɔbaa nni kwan so ɔkɔyɛ ne ti. Wosɔre akɔyɛ wo ti. Wofiri gyii baeɛ, wɔ sɛ wobɛsi barima no nnoɔma. Wowieɛ, wɔ sɛ ɔpɛ aduane a wode rekɔ akɔma no. Enti woafa duku na adeɛ akyekyere wo tiri soɔ. Da biara deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ wonnya kwan nyɛ. Wowɔ nkwadaa, wɔ sɛ ɔhwɛ ɔma mmienu anaa mmiɛnsa. Na kyerɛ sɛ ateetee ara na wowɔ mu. Enti me nua barima yi, anaasɛ abusua yi, Bɔne a wɔyɛeɛ ne sɛ, wɔgye ɔbaa yi wohwɛ no bi, ɛyɛ. Wɔpɛ obi a wɔhwɛ no, agya a ɔwusu bɛmpa, bɛrima ɛna, wonyɛɛ bɔne koraa. Na wɔn hwɛ no bi, abusua no yɛ abusua papa, abusua bi wɔ hɔ sɛ ɔwɔ kunu no deɛ ne wɔn ayi wɔn nsa. Enti abusua yi atu anamɔn na wɔabɛtena ase, sɛbi wɔn ammɛwia no. Asɛm ba na nipa no nkasa, ɔse me deɛ menkasa. Ɛba na sɛ ɔka yɛn, adɛn nti na mo moatena hɔ aka sɛ yɛawie na yɛ sei? Nso yɛtu anammɔn aba nnipa dodoɔ sɛn na asɛm ba a, yɛtu anammɔn kɔ wɔn so ku wɔn soɔ? Seesei no, yɛn nua yi sika no, hwan na ɛkɔyiiɛ? Ɛyɛ n'abusuafoɔ? Ɛyɛ ne nua mmarima mo? Ɛnyɛ yɛn nuanom mmaa no nyinaa bi na yare a wɔn nyɛ nua mmarima nom anyansafoɔ sei? Hwɛ mmarima yi mmienu te ha, wɔn resu. Mmarima paa, barima paa ne suo ngu fam no, mmarima nyɛ crocodile tears. Mmarima, wɔn nsusu saa. Na wɔbaa yare, wɔtumi de nafa yɛ awaa mu. Me nua baa wote fie hɔ, mese ɛnyɛ wo nnɛ ɛbɛnya wo kyena. Ɛnyɛ wo nnɛ, deɛ wo a wakɔtena fie hɔ no, wonim, wonim sɛ nkurɔfoɔ bɛsi nea ɛde yɛ ka wo, koagya adie. Wonim, ɛkɔba, wonim aman, wakɔtena fie hɔ. Yɛn nua yi, wɔwɔ kaa mmienu wɔ fie hɔ. Wagya ne cars mmienu wɔ fie hɔ. Ɛna yɛn nua yi, wɔkɔ no wanya ka three point something billion, wanya ka ten cedis, wayare, wɔkɔɔyɛ no nneɛma a wo me nua bɛrima wogyegyeeɛ no, wotɔn yɛ wode yɛ adan. Da bia wɔbi so obi kurom a na wɔbɔ no abɔsoɔ, ɛwɔ sɛ mebɔ no abɔsoɔ na mede aduro ɛyɛ no, na deɛ ɔne no hyɛ abrabɔ no aseɛ no, wɔte baabi na wɔte nisuo na wɔhaahae. Na abusua dodoɔ sɛn na ɛyare a wɔn nyɛ nua mmarima papa yi? Wɔse dabi yɛde yɛn nua no bɛkɔ baabi. Ɛyareɛ ba na sɛ biribi yɛ na ɛnyɛ yie a, ɛwɔ sɛ abusua tu ho anamɔn. Wɔn deɛ abrɛ ababaa yi akɔtena ase, woantwa w'ani. Nso wɔbaa na barima abusua se yɛde barima no rekɔ ayarehwɛ a, na nka ɔbaa no aboaboa ne nneɛma na wabɔ abɔsoɔ, wagya ne mma dɛm, wagya n'adwuma na nka ɔdi akyire. Enti yɛn nuabaa no a wote hɔ no, misu brɛbrɛ, menka sɛ owu a fa me kɔ, misu brɛbrɛ. Wonnim, wonnim deɛ ɛfiri soro ba a, wɔpɛ dadeɛ kyɛ, nsoa kyɛ, tadeɛ kyɛ, sɛ wonim a nkoa kɔ hundred meters baton, wɔadwane afiri fie hɔ. Adɛn na mmaa bi ne ani brɛ deɛ? Okay, Ɛma ɔbaatan ka nsɛm 0322 a 494 771 Germany Mister Seidu se momfa telephone number ne mma aberante yi. Eh, wo papa awu a wɔ hɔ wate. Sususu wo papa awu a eh, change lesson, change lesson please. Ɔbɛhwɛ wo ama yɛn. Nti yɛpagya mu a yɛde number no bɛma wo. 0322 494 771. Hello. Maame na. Madwoa. Mede w'adu bohyɛn. Okay. Maame nka mo papa hyɛ ne me maame Emilia. Ɛɛ maame na awerɛhoɔ sɛ ɔbaa ne bɛrima bɛtena sɛ awarefoɔ na ebi a yareɛ abɛse na partner baako bɛtumi agyae ne yɔnko mu saa ɛɛya. Enti mebisa sɛ sɛ so sɛ nka bɛrima no na saa ɛna sɛ nka ɔbaa no gyae no abrɛbrɛ mu sɛ na sɛ ɔbaa no de kyerɛ n'ani sɛ yɛ a enti nka abusuafoɔ bɛkasa anaa? Enti sɛ obi te nkyɛn a nka ɔbɛka sɛ ɔbaa no anyɛ adeɛ anaa? Obi te sɛ ɔbɛka sɛ ɔbaa no sɛ ɔnni suban anaa? Yɛ papa yi, yɛbɛkyerɛ no, wayɛ bi, nanso ɔnwiei. Na me nkɔ me nua barima yi deɛ yi so, awerɛho, maame na ada, ne ba nipa bɛwo ɔba wiase, na wonim sɛ wo maame ɛɛyɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ne ba no, ɛdeɛ na ɔka ne ba ba sɛ maame no aka akyerɛ ne ba sɛ ɛnyɛ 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 ne ba no no. Ma me nsa mu barima no abusuafoɔ, ɛɛ, baa ne papa abusuafoɔ kyɛ sɛ ɔbɛbrɛ wo na sɛ ɔne sɛ barima no nkɔ papa fie a, na me sɛ ɔmfiri nwura mu o, ɛyɛ abusua no na ɔfiri, nti ɔmo te sɛ ɔmo ne no tena a, na ayɛ dɛn? Ɔmo tena ɔmo ne deɛ bɛ ama abɛtena ɔhɔ anaasɛ ɔbɛtɔ ne deɛ ama ne yie anaa? Okay, Madwo Medase 0322494771. Hello. Hello, Mara. Good afternoon. Okay, yete. Okunu no ɔkɔ n'agya padeɛ. Ohun sɛ maame no adwuma no yɛ na sika wɔ mu no, eku maame no. Ebia na abusuafoɔ no sɛ wɔn abɛfa no akɔsa no yareɛ a, ɔkɔ mpene ɛbɔ obi a no. Ɔkaa sɛ ɔkɔfa maame no kɔ ayaresabea no, maame no wɔn ani, wɔn na ɛsɛ wɔde aseda nyinaa kɔma no. Kɛyɛ sɛ nkɔbɛku maame no akɔfie hɔ ansa na wafrɛ wɔn aka akyerɛ wɔn sɛ wɔn de no awu na wɔn aka no. Wɔn na ekuta naa no, ɛna na ɔpɛ so wɔn. Ɛna akwadaa no nso a ɔhwɛ ne maame no, maame no no, so onim sɛ ne ba no a, akwadaa no afom no koraa no a, wɔn yɛ hunu. Ne asafo bi a yɛn nyinaa yɛ fata na wagye ne ba. Na wo ara wo ba wiase aba bɛka sɛ, Ɛnyɛ me ba no no, woafa akwadaa no agyegye mu. Ɛhɛ, wo ba no akwadaa na ɛda ase na wonni bie. Aane. Alright, 0322494771. Hello. Maame na me mo aha o. Yaja. Me nua ne Mustapha Kofi Abraham, me de pepa ase. Yo, Mustapha, yete. Maame na me maame yi a wo ne no kasa sesei yi, maame yi sɛbe sɛbe sɛbe, wadi wadi agorɔ kakra. Na ɛnyɛ wo ba a, maame na wo busa no question deɛ me dɛ paa, wo se wo gye ne ba yɛɛ dɛn? Ɔfrɛ phone so, waka biribiara akyerɛ wo se pɛɛ, waba wo nkyɛn a wo nso ɛka kyerɛ sɛ oyi suban bi adi de kyerɛɛ wo nti nyɛ wo ba no no. Amena maame wei, ɛkwan biara a ɔbɛfa soɔ me hu akora yi ma pɛpɛ, maame biara no, ɛsɛ sɛ ɔfa so me hu m'akora no maame. Nyɛ saa wɔ sɛdeɛ buru, wɔ wɔ wɔyɛ busuafoɔ. Maame na Nyame nka wo bebrebee. Hello. Hello. Pacho wo din. Mekasa fi Nyankyerɛ ase. Pacho mi tie. Yɛfrɛ me Charlotte. Me papa no wanyɛ adeɛ koraa. Akɔpɛ sɛ ɔde maame no hyɛ ɔno kɔku no. Ne m'agyapade bebree a maame no ayɛ nti, sɛ abusuafo ba bɛfa maame no. Na akwadaa no nso ɔpɛ ɔsɛ ɔhwɛ ne maame no. Sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ wayɛ yie a, wɔpam no sɛ ɔno fa sɛ ɔtena agya fie sɛ ɔhwɛ maame. Maame ama no biara, mesɛ momfa nsra mo nhwɛ ma no. Nti mo ase maame na. Okay. Hello. Antenna. Agya. Antenna ma hi. Brata. Antenna. Ah, nyame nhyira mo. Antenna awia yi deɛ meto aduru Adbek Junction. Ah, ntaafo wiase nyinaa abena baako pɛ. Na antenna ne biribi. Ɛɛ mesrɛ wo pii ma mente abrewa ne ne mma ɛduru awia sei a fufuo papa paa deɛ wo boa wɔn na ɛde ma ayi agric junction foɔ di ayi mɔloba no ase hɔ ara nante na ɛyɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ baabi a wiase aduru ne baabi a yɛaduru yi paa nnipa binom wuwu baabi a aduru berɛ a nkwadaa binom hwehwɛ wɔn maame ne wɔn papa no. Kyerɛ sɛ, wodwen nneɛma bi ho ara a wonte aseɛ. Sɛ me nua yi a ɔte hɔ yi, ɛɛ, maame no a wɔreka sɛ, wɔfrɛ no a wɔreka sɛ ne ba no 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 a, afei deɛ akyire ɔse nyɛ ne ba no no no. Nti mebisa maame yi sɛ, sɛ aberanteɛ yi kɔyɛɛ Shatta Wale anaa Stone Boy anaa yɛnom a stars yi agyegye pii na ɔbɛtena radio kɛseɛ yi so na ɔreka a, ante na anka wo studio hɔ ayɛ ma o. Ah! Adɛn na nnipa di bɔne saa? So wahu? Na me deɛ mɛka akyerɛ aberanteɛ no sɛ, hwɛ, ewiase, abrabɔ oo, wobɔ maa ho, wonhu wo maame ne wo papa a, aberanteɛ tena ase na pɛ adwuma yɛ, na pɛ biribi kuta wo nsam na bɔ wo bra. Na ewiase no, wɔ se yɛse yɛdɔ wo koraa na adeɛ ni yɛse yɛnnɔ wo because maame no sɛ ɛyɛ wo maame koraa no wɔgye to mu koraa no a wanhwɛ yie a wo ne wo ntena asetena papa biaa mepakyɛw bra mo akɔ Okay. bra mo akɔ mpaboa papa paa otie o. 0322494771 hello. Hello, Maame na good afternoon. Good afternoon, Pacho Odin. Pacho yɛfrɛ me Emilia, mekasa firi Atɔnti. Yo, auntie Emi metie. Pacho, um, maa ne deɛ mo yere ne na mo fi deɛ ne sika ne ma no. Ngye ne yere ne sika ne ma no. Ɔtiabuo pa na ɔbu gua yi ne yere no. Ɛna ɛyi boy no nso, they say me nso me ne me maame mama. Nti ɛyɛ a na ɛgya. Yɛn sɛ ne sɛ ɔngyegye n'akoma. Nyame bɛyɛ. Medase. 0322 494 771 0322 494 401 Hello. Nigeria yɛnkɔ ɛ. Maame na ɛbrɛ no kɔ ɛbrɛ no kɔ menkyia sɔfo panin sɔfo dwo na maame na mewɔ awerɛhoɔ kakra afei deɛ ɛnsɛ akɔyɛ kakra wɔ medɔfo bi ɛfrɛ no Mate Kofi Kofi Ɔsote junction hɔ a Maate nso wafiri mu yayaaya Kafra hyɛ den hyɛ den kɔ w'anim ɛ. Maame na Nokwasɛm kyerɛ sɛ emu ɔya, na na edu saa mpɛnpɛnso yi a, ɛsɛ sɛ nea Maame Adwoa ɔnte kuw bi a ɛkyerɛ sɛ ɛmanfoɔ mo ho adwene. Esiane sɛ Maame na mm, because wotie ne maame a, kasa a ɔka koraa ɛyɛ ne dene. Saa ya, esiane sɛ Maame na yɛyɛ mmarima no bi. Dabi, wo nua John Boy na yare a ne yere nnya no hɔ da anaa onnue ne mu. Ɔho deɛ metie, me na me a me rennue ne mu. Bɛduru mpɛnpɛnso a mmarima bi tirim ɔden te yɛ kyɛn sɛ wotie maame yi a wo na akɔbɔ bra a ɛnyɛ mmaa nyinaa saa nyɛ na wɔn tra nso sɛ deɛ abrabɔ wɔ mu yi o. Sɛ ɛnɛ no wobɛnya abusua ti pɔnkɔ so yi a sɛ deɛ ɛbɛgye ma ba bɛyɛ adwene mfie no deɛ adwene deɛ yɛn ne mu sɛ ɛbɛsɛ apa sɛ deɛ mfiri adi asɛm yi ase obiara bɛwu asisi a wosi maame ne kwankyɛbu a wobu maame yi yɛn ho sɛ onua baa bi na obi gye gyina a ɛnyɛ wo dɛ deɛ maame di deɛ deɛ maame na deɛ mɛtumi a momma maame yi na ne nsa nka sɛ deɛ agyapadeɛ bi a sɛ papa yɛ sɛ odi so no ne nsa nka na sɛ n'akoma ntɔ deɛ kɔsɛ mu ɔya na mekɔto nipa bibini wɔ heaven a nipa bibini heaven ɛbɛn mu wɔn papapapapa mɛde bɛkɔ kɔ mɛda ase pii. Hello. Hello. Hello, ma. Good afternoon, Pacho D. Maame na yɛ papa anyɛ adeɛ koraa sɛ ɔbaa paa no sɛ wowɔ yare na wotumi gya no na na wofa ne sika nyinaa wanyɛ ade na me nua bɛma no nso mɛsrɛ no sɛ ɔmfa ne nyinaa nyɛ mpaebɔ na ɔma n'akoma ntɔ ne yam Nyame bɛyɛ ne yie. Okay, hello. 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 0322 494 771 0322 494 401. Hello. Okay, yɛtie. Apia ni dafo pankoro no. Eh, mma kakra meka ne sɛ ɛho sɛ yɛ papa yi a ɔmaame ɛnyɛ papa stroke a papa tete no na ɛnyɛ ne yɛ ha adwene papapapa. Eh, me de me hu ne sɛ ɔbaa no ankɔware no sɛ wɔdɔ no, mmom no ɔbaa no agyapadeɛ a ɔwɔ ɛna na ɔnam kwammɔne so bi sɛ ɔbɛyɛ ne nsa bɛka nneɛma no n'agyapadeɛ. Na anka ɔbaa a ɔne no te, ɔyare na abusuafo aba abɛfa no akɔhwɛ no ma yɛkɔboa ma ne ho atɔ no a, na Nyame adom ne ho atɔ no ayɛ nea na ɔsɛ ɔnyɛ no. Adɛn? Sɛ ɛnyɛ n'agyapadeɛ na wopɛ ɛne ne sika kakra a ɔwɔ na wopɛ a, anka bɔne bɛn na abusuafoɔ no ayɛ a ɛno nti wo sɛ wongye ɛyɛ maame no bio? Mesrɛ ante na montie no mu na baabi a ne sika no akɔdi biara no ne nsa nka n'adeɛ. Ɛwɔ sɛ agyapadeɛ no ba ma no yie. Nyame nhyira mo. 0322494771 Hello. Yantena. Pacho wo din. Ah, ɔsomfo Kwadwo Poku, ɛnɛ deɛ mekɛsɛ firi Accra. Okay, ɔfa Kwadwo yɛ tie. Pastor Ku aba so paa ne dwumadi a wodi mehyira wo ɛne dwumadi paa amekyia ɛyi atonso market foɔ nyinaa wɔn abɔ ade mu mu tie na kakra mu ɔka sɛ ɛyi bɛ bɛrima no asɛm ɔde bɛtena hɔ nti ɛho hia sɛ dase bi kɔ ɛyi maame no a ɛyi kɔpɛ n'akyi akora wɔgyina sɛ ɛnyɛ ne ba no na nkɔba na nkɔkuta kaa bi ɛna wasi ne fie wɔyɛ agyapade bebrebe ɛna ɔse ɛyi wɔhwɛ ne maame deɛ a nti obɛnya kwan ɛde abɛyi ne maame agye nti onyi ne nti wɔse nya ne ɛyi ɔne ba no a onyi n'ani na ɔmmɔ ɛyi ɔne bra ka onyi n'ani sɛ ɛnɛ kora wɔgye tum kora mmoa no ɔ maame no tum a maame no taataa no nti ɛsɛ no wɔnkyerɛ no baabi na ɔnyɛ no adwuma na wɔmmɔ mpaeɛ sɛ awurade bɛn n'adom a wɔn nso bɛkɔ ne ɛyɛ wɔn anim abrabɔ ɛmɛ da ase mekyia ntosi market nyinaa. Hello. Hello. Pacho din. Pacho Pacho Fred Mr. Chairman. Okay. Maame no, na onim sɛ ne ba no ayɛ yie nti na afei ohuu yɛ a ohuu sɛ wawe adi ne ho no na ɔyɛ saa. Nti deɛ meka kyerɛ aberanteɛ ne sɛ ɔnhwɛ mu ɔmmɔ ne bra na maame wei ɔnyɛ maame a ɛwɔ sɛ yɛne no bɔ bra. Deɛ meka no, meda mo ase. Na onim sɛ cash wɔ hɔ nti bra. Oduruiɛ cash ni hɔ. Mɛrew cash. Wɔsɛ ɛneɛ kɔ nyɛ mba no. Wow. Hello. Ɔbaa tɔmborɔ ho ahoɔfɛ dua. Bɛmɛ na mpakyɛ wo din. Ɛɛ bi kyɛm so bɔ bɛni black man fancy. Black man yɛn kɔ. Maame mmɔ wo ne abadwafoɔ nyinaa aba so. Na me nua bɛɛma yi a ne yere yare yi a wagye n'agyapadeɛ nyinaa saa bɔ no fam fufuroo yi, mɛsrɛ me nua baa no ɔmfa no nkɔ Antoa DSP. Antoa DSP bi wɔ hɔ. Ɔduru nsuom hɔ a Ɔbɛyɛ ne ho adwuma papapapapapapapa. Saa akɔnkɔnsɛm bi a mmarima di di no kurom ha no, so wahu? Na nipa no kotwa ne bɛrima, wanya ntwa ne fie to so, ho asɛm asa afa ade ama ne mma. Wagye ɔbɛyɛ agyapadeɛ nyinaa sɛ gyaa no, wɔyare. Adɛn na nnipa no bi yɛ nnipa bɔnefoɔ saa? Na me nua bɛrima no a na ɔte hɔ, mɛsrɛ no, deɛ n'atifi aduro, ɔmfa maame nyɛ hwee. Maame no nso ɔmpɛ ne ba a, ɔno nso mpɛ ne maame. Ɔntena ase na ɔmmɔ ne bra, wɔnkɔ n'anim. Na ɛnyɛ awofoɔ nyinaa na ɛdwene wɔn mma ho. Medase. Hello. Hello. Madam, good afternoon. Good afternoon. Pacho wo din. Pacho mi ne Richmond Panka mi kasa fi Mpante New Town. Okay, yete. Ante na. Ami nhyira wate. Ami. Ɔn sɛ nsɛm hyɛ adaka mu paa. Hmm. Nka mo radio nka ma nka nipa ewu. So ɔn nsɛm a epiepie. Ɛnyɛ wei nko ara na ɛbɛba o. But me deɛ mewɔ mu gyidie sɛ wobɛtumi asɔlve ne nyinaa ɛwɔ ɛwɔ Yesu din mu. Ami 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 ami. Hello. Achi pɔn yɛn ni ɛkɔ. Yɛn gya pɔn yɛn ni ɛkɔ. Na wakyia ɔbaadwoa Amazing Grace. Amazing Grace on market ɛnɛ kwan bako twam wɔ Philip wo ma me nsuo nom wate ne owura Nyankopɔn ɔnhyira mo paa na me nua ba kala wɔ breme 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 Germany wɔ sɛ ɔkyia wo na me deɛ papa no me ne ne yɛ adwene o so na wayale na waba ne wɔbɛgye wo wɔn wɔn sɛ wɔkɔ no wokɔ wuo. Ah, wɔnim sɛ kɔ a wokɔ nyinaa wokɔwu, na woanwu na woasan aba wonya. Ah, ah, nti nyɛ ɔno a, wɔnim sɛ wokɔ nyinaa kɔtoro adaka. Nti adaka ɔno ayi n'agyapadeɛ nyinaa no wɔkɔsese no ho, na woasan aba a, ne bo refu. Ɛno ne n'abufuo no, wate? Na makra wo. Okay, confirm sɛ yɛn confirm it too. Hello? Hello? Hello, Adina. Pacho di. Mebahyɛ fɛ na bɛzi so a mefrɛ fi aduma. Okay, yɛtie. Matie matie wo bɛyɛ bosome nsia no so ntumi mfra da na ɛda adi kan bɛwura mu. Kafra. Nokwasɛm ni, wo nsɛm a wodie no, Nyame nhyira wo paa. Ami. Megye di sɛ worebɔ mmɔden na woaboa ahiafoɔ a wɔnni bi. Na kakra a meka ne sɛ, aberanteɛ no a ɔreyɛ saa deɛ, ɔnkae hu sɛ ɔnim owu a ɔnhwɛ nna. Because wontumi nware ɔbaa ne ne ntena, ɔbaa no wɔ agyapadeɛ, ɔde boa wo bɛrima no mmom. Wayare ama woagya no hɔ asan agya no yaayaaya afa ɔbaa foforɔ aba akɔ akɔtena ne ho. Sɛbi ɔbaa no a wokɔda ne ho no ɔyɛ Queen Elizabeth anaa? Ase nya Awurade nka mo ho. Okay, hello. Hello. Pacho din last caller. Mepacho me din de Natasha me kasa firi car. Okay, yetie. Mepacho bɛrima no a ne yere no ayɛ stroke na akye no no mepacho saa bɛrima no Nyankopɔn bɛtua no ka paa ɛna sika no nyinaa a wagya firi no hɔ nom saa sika no ɛnyɛ yie da deɛ ɔde yɛ biara ɛnkɔ so. Right. Aha na berɛ ma yɛ kwan na yɛde dwumadie no nyinaa asi. Adom dom yɛ. Adɔfoɔ yɛahwɛ video no awie. Nti seesei adeɛ woyɛ papa na ɛyɛ anaa sɛ woanyɛ papa a ɛna ɛyɛ. Maame yi papa yi a ɔyɛɛ yei ɛna ɛde no akɔ akɔwie sei yi o. Hwɛ sika a aberanteɛ yi akɔ akɔyi afiri n'account yi mu de adwane kɔ asan de akɔ akɔware ɔbaa foforɔ. Na hwɛ ɛka nso a ɔsan nso de too hɔ maa maame yi aberɛ a ɔyare da hɔ. Na ɔbarima a wo yere yare da hɔ koraa no, ɛwɔ sɛ wo mmom na ɛwɔ sɛ wombɛn no na wonkyekyere ne werɛ, ɔnya awerɛkyekyerɛ bi mfiri wo hɔ na woatumi ayɛ sei. Ne sɛ wo worebrɛ no ase asan abrɛ ne sunsum o sɛ biribi saa. Ei! Mmarima monyɛ abadaeɛ kakra o. Anka ɛyɛ ɔbaa nso na ɛyɛɛ saa adeɛ wei yi a, anka mobɛka. Mmaa yɛ, ɔ ɛɛ barima nso yɛ. Ba ayɛ nnipa wɔ hɔ yi, yɛnya ahummɔborɔ kakra, na yɛnya abadaeɛ. Na yɛnyae sɛ obi ayɛ papa na yɛde bɔne atua ne ka no. Nsɛm ayɛ ama papayɛ koraa mpo ɛreyɛ afo nnipa. Ɛyɛ afo nnipa. Ɛnni kwan sɛ nnipa wotena wiase ɛyɛ saa, wondwene wo yɔnko ho adwene adwenbɔne saa. Deɛ ɛde yɛ wo a ɛnyɛ wo dɛ no, mfa nkɔ nkɔyɛ wo nua. Hu sɛ deɛ ɛde yɛ me yi, ɛnyɛ me dɛ. Nti me nso memfa nkɔyɛ obi. Wo yere mua wo yere ɛna anka yɛ ɔmpena nso anka ɛnea ɔbɛyɛ ne dɛn? Oyere a wahyɛ no kawa na wode ɛyɛ ade bɔne sei adi no. Wode ade bɔne sei adi no. Hwɛ, esi maame wabrɛ ne su asa abrɛ ne n'ase. Oh, nipa. Nipa nyɛ o. Nnipa nnyɛ. Na adɔfoɔ, sɛ woyɛ obi papa a, dwen ho tuutuu ansa na woayɛ obi papa no. Dwen ho mmienu mmienu pa ara na hu sɛ nipa a meyɛ no papa ɔde me kɔ akɔsi sɛn. Meyɛ no papa ɔno nso bɛba abɛboa me back anaa dɛn. Mfiti prɛko pɛ nyɛ nipa ne papa. Ɛnyɛ wo nko ara na woyɛ good Samaritan a, ɛbɛyɛ yie. Nti mom yɛn yɛyɛ obi papa mom yɛn dwen ho tuutuu paa. Aane. Mesrɛ mo sɛ mobɛ subscribe na mo like na mo ahyɛ de ama me. Na afei mɛnya ahoɔden de more videos de abrɛ mo. Na sɛ wo subscribe wie a na wamia bell no so sɛ bia videos bi a mɛyɛ biara no wo nso wobɛnya bi ahwɛ. Afei mebisa sɛ, nti woyɛ papa na ɛyɛ anaa sɛ woanyɛ papa na ɛyɛ? Fa fa wo comment no mu na wo nso fa bra. Ae, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end the frustrations, with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So, why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.